no babusia for yemamu nyina trans Otec 1029Fm sini ebraso say de Asem Beba Dabi kase ebrem wona enensem no edoso emu bia beti enie ye de ne kirem ewo kron ma o kire say bia woton petrol yi bi fuel station baako o kire say eja to ho na de asie nuanom emu kiremu ba na yefiri hono a yebebo sese de ani akiremu ewo Ghana Revenue Authority Custom Division no aso ye wone National Security mu mpanimfo bi account mapam ne kowi ase articulator mako dumienu bi anko ofa kuntuna so kwan to ahodo a wo se wotu anti mpanimfo ache wo mo National Road Safety Authority mpanimfo so bokoko mo ankwanhie sia nam de mirika akọ baabi ankwanhie no asie no kokobo mo bo ne mu nsem ye de bremo Ghana any Togo man no twen dare we share dapo so emprempren ya kasa impanyimfo ahyehye kwan pa bi a wo fa so ma asumdwe aba sambi ken mo na ya transe ye na wo mebo ase extreme coatings ni enyam de atia ne se so dan wi na o penti ho adan no nyam nyina ne penti no but me asidan no kama na o penti na nko yi a obi ehu achewo extreme coatings aba wakota ke mem wi ase yi na pa bi o me penti papa e turkey on extreme coatings akofo mo penti nyina bi aba wo hyeda yi de ma abibrem ha Ghana ha weda no enti wo ya echepa wo penti so ho ye fiatime horo nye se ho ye finti wo se penti fro no ka twitwiri de da bi extreme coatings paintings no de chese wo be mi ahoro kama esan so che designs a hodo bebre de odi penti dan mfimfini ene na chi nyina o ma hodo stone x sanso ana prestige graphia to pair white and off white ni na kama pa o ye penti na akoto penti wo mo chewade wo sanso bo ma afra penti na o penti wi a wodi ma banyam wo sua painting na pese onya munim de bia so akọ extreme coatings ho ma o nim di phone bebo awo atenga junction la petite chemist ni hwe no mu pe ana ho extreme coatings 0200 92 2202 Vitamilk na busia anone a ede na hodinwum Vitamilk na onsen friends here you no no ba ye o okra no bida what the adanse se Vitamilk na die o ebo ewie ya sa bere wie ma hika krai o pe bie nwinu na o de abo no na krewa ma akoma adwo foma Vitamilk make us be on your pie be na Vitamilk ni sinchen pie no hye Vitamilk na nwunu combination ye kama papa sanso onya biscuit kama o de onya banchi akrakura na awie so bi kura na Vitamilk ni sinchen mini ya na wosne no o ma hodo so milk drink na yenim no awo ho cafe bia nim sanso na Vitamilk choco sanso na Vitamilk banana strawberry ni nyina kama pa calcium omega 3 omega 6 omega 9 ene enuano bebre na hyemu ma eboa mpani ene nkwada nyina perfect series ngoma no ewa adwaman so abusuan oba no ne ngoma sua ho nsem ebetum pon na konkan a eye ngoma we na wo se o pebi na de ma no kenkan na ne oma nyina koso ye de ma no frise no ne ngoma sua so na giatomu no na chechirefo nyina giatomu mofra no so wo mani je ho pa frise brofa wode akuchire ngoma we no eda fom mofra ne kan a won wan kasa nyamunti ase ma ne oma nyina koso ye interfree na Z1 kosi je chestre no de obeton ngoma bia ma abofana kenkan a eye perfect no a eno na bebo ano ama na disua ho nsema konkan wo mo na hyete mock exam terminal exams no midterm examination ahodo a da bia da woton sa de fresiku ahodo mo kanifo ene awofo nyina se wo magibi na wo fa nkoso mofra ne hwansa na wo mso hwe braduru eboa wo mo pa mo adanse bibiri ana wo sa de ne ho kumase putoja wono ben station ho no makra dan so my first stop ena wo butuo ahoma odidi juma no 0243299938 and 0540755465 Youth Opportunity and Transformation in Africa Yuta say adwuma ho odin ne mabunu dodo na nenam wona brown envelope ahodo hye omoto mu ko adwuma wiemu no apie no ko ha wonya bi no ayo mpanyifo nsi en kanchero so mo de na wotwe nsia bi bisi wo no matete obewie no obetumi aye adwuma miaya hudo bebre hotels ahodo on receptionist ne nyoma bebra betumi ayabo ma setena mu nyoma akoso enti yotamu mpanifo se enkrato we wote a na waye ntama homa de betudwa no wafre komodie bi a wachi ne no mu ni na bre ne so a wonso atumi do ho akohye mu bi akogye ntete na wanya adwuma no bi ayo ama nyoma akoso 0501
499424 0501499424. Yes, and for penny of Ajudan Chibusi, I could have also project the map, so I can for say metran say, na Yanyan Semna and Mamma Kwame Dari, the Atom Facebook line is Otec 1029Fm. So Jataba, how much chief uniform, my Mediana Kwame, Ajani Boatin Professor, Kokotonafi, Abrewaba, Kufichumesi, and some Chimuni. Asem Beba Dabi. Ye first see a walk, Chronom, or just say. Chronom Golf Filling Station wo honom oja ato honom nam so ama ahyen ahodo bi je se ahye ochirem ahyen no makoma nan ana oja tom ama ahye a akwakoya rehosem o se alekropoti nam so ma eja ne ba de edum jadwuma efogu so eye enhwehwemu na besi ne no wontimi mfa wonsa entene alekropoti so o chesa na dwuno ade be chi no ana eja ne to honom abobo ya na ahye sa no Abusia bra Facebook ne so Otec 1029Fm so bia na hu abobo ya ahye da eja ne to abobo ya bi o show ni na ahye waso de no to nchen ya prejo ebie eno nso ahye sanso ana ka ba ko ka ho eja to mu wose edum jadwuma efu wo manhia ya ana etu ka ntentem so ko yomtumi ehwe eso eja no ano anya sa anya nka fuel pumps no eja be hye no nyina na ni sem se ba yo chiremu a obia enwu e wo saa atorencheme mu na sambre bedwedi e wo ye kronom chirase bro no so ayi honorable yes madam saa no mo frɛ no ye ne di nkomo o chechire mu di akoso ho awachini ba won mana because I'm stop go from wife say men sorry na police station wa na horse e bi na wo bo pisi na mo frɛ men hia afo e bi na bo hia fo kwa na mi nya ya emi be bi aba 334 ne de na go mo do ko mo du ayi na according to street law wa no o se ta no problem e di no ma nya wi o ma na we ndo bo se ga no mi ba toro e ti ka na so o mo so yi ta ra pa mo ba ba ya atwa so e ti na bo ba ko wa de ni je o so de mo no nta so si abba afa so e ti pa si so mo pa wa mo di de mi no so ni mi en pre na ejare bofar so no ga ti ko shiye ento mo de no no mo tamle bi ko to ko na chi ono de fire ayi di mo no ana yo mo tia tete mo ento ba baba so mo wa no so ti ya o mo di mi ka mu na ba ya an ba ze video no ne ke ba ko de asituru be ajaze o ti ta na shi ana practice yo mi ba ko sa siguru be bi no fi de na bo ni dem ni chande ta o mi le kan ona ano so e fast ani ni kan city na de na wono de mu no ono ko press ki wono me adi di mu no ana bo fa so a o mo se piko hwe e de na ka security ni ko ana aka ana wono ti atiem o ti ni na ya wadi antu ayi atare na bo shi ma wada ka de ni ona na ma na masa ne de e wa nya Baba na be akoyo mo de na fiase na ibe ku kan be faso a eni mi nya be kasa na joba ni no ana ni ta wo no mi ye de eso ye because I say because when I go to ezo ye ka ma no eni ze kwa ka ni de ni na kwande Enianom de atino nkan ya sambre bedwini wo kronom trase honorable yes madam ye call customs division no aso ye na wo ye wadwuma de she Ghana Revenue Authority no ase emprempanifo ne national security mu mpanifo bi aka mtoma bom waye adwumaso na adwuma waye no enie articulator ahodo edunum anase edumienu 12 ya wo mo fa kuntuna se kwan waso nuane nya asenketwa ene flaumantam no mu akanu border wonam so do ni kiremu ewo nije ene mpanifo eka won toma bom a wotuma ehwemu ahodo a wakokyere no ehyen ene na hyenkafo nyina na amanebo no kiremu se ewon hyehye yahodo bi a wose wono ye ansa na wode hyen afiri oman mu na so esan to a wono betu anti ananka wo fa sa kuntuna so kwan edi se adwuma ya sika nka wo so mutu ama aban ni nya 85 million Ghana cedis enanka wo fa kuntuna so kwan na wo mode akwa abra wo muntu akapreba emfa ma oman no eno na ka hu bi empanifo tu sa na mo empempre akasai wonom akodi won samu na wo kire se ehyan ahodo yi
wɔde ne nyinaa akɔ Ghana Port and Harbours Authority omatena yɛ wɔtema anom da kosi hɔ no mpanyimfo hwɛ so ama nneɛma nyinaa kɔ so na ɛhyɛn dumienu no ɛbɛrɛ ɔmode nam kwan so kɔ no baako asɛe te sɛ ɛbɛrɛ kɛsɛ die emudu baako ana akɔ akɔduru tema na wɔkyerɛ sɛ nnuane bi ɛwɔ mu ɛyɛ anwa talia ɛna ntos tomato paste bi ɛna ahyɛhyɛn no mu manka wɔmode fa kuntu na se kwan akɔpie mu wɔ ni gye man no emu mpanyimfo akyere wɔ mo ɛkɔba ne sɛ yesuafo abɛdi akyira wɔ hwɛ sikasɛm so ɔman Ghana yi mu Thomas Nyako ampem wɔne nsɛntwerɛfo abɔnkɔmɔ ɔman yi strade ayedi ane spaghetti ane tin tomato na anka sɛ wɔtua ho bɔ a tax ɛto ama abaya ɛbɛyɛ 85 million plus ɔpepepepepe bebree ɛde ɔwɔtwe enum nanso in customs homemu no wɔakyerɛ sɛ duty a ɛsɛ sɛ wɔtua ma aban ɛyɛ to a ɛsɛ wɔtua ma aban ɛyɛ 2 million pɛ na wɔkye saa nneɛma yi yɛde aba customs asoɛ a ɛwɔ temaport a yɛgu so ɛyɛ nhwehwɛm nea customs mpanyin akyerɛ me ne sɛ wɔn system no mu no na ɛsɛ sɛ anka customs officers baanu na ɛsɛ wɔtena adeɛ yi so na wɔde ɛkɔ baabi a ɛsɛ sɛ ɛkɔ adeɛ a anka wɔsɛ ɛkɔ Niger nso wɔapae kwan a wɔde wura ɔman Ghana mu na wɔn abɛtɔn a wɔntua ɛhotoɔ ɛma aban eyi ɛyɛ adeɛ a ɛdi aban nya aban sikasɛm ɛkɔ fam nti yɛni abre pa customs and national security mpanyimfo a etimi akye saa adeɛ yi yɛhyɛ wɔn kran na wɔn ato aso ayɛ saa operation yi bebree Onimonyamfo Thomas Nyako ampem ana ete ne nkan na eno achi panyimpa a wɔno na da Ghana Revenue Authority no ano owura Anthony Kwasi Sapon ɛno no nso de nsɛm ahodo to dwa na ɔkyerɛ sɛ woyɛ dwadini dwadie ho mmara ne hyehyɛ ahodo to a wɔsɛ wutua wantua ofa kuntura se kwan na mpanyimfo kyewa ama mmara no sɛ ne kyerɛ kafa ho asotwen bi ɛsɛ fata wɔ no wɔno mbegyina so na wɔde ama wo kɔfue ɔmo ayɛ sɛ ɔmo de twam efiri akano a ɛbɛn Lomi Port ɛde abɛfa yɛman mu sɛ ɛde kɔ Niger ne yɛhwehwɛ mu na no ne ehu sɛ nhwehwɛ mu kakra yɛhu ne sɛ ɛnya ne kwampa so no enti operation ayɛ no sɛ ɛbɛgye saa dumienu asi hɔ na emom dodo a yɛhu nyinaa yɛ dunwɔtwe yɛguso a ɛhwehwɛ nsia na aka no na enam sɛ yɛde ɔman tumi na yɛ enti yɛbɛhwehwɛ nsia no enti yɛnya saa de wei no yɛ dikan yi akyɛ sɛ yɛbɔ kɔkɔ sɛ dwumaku a wɔ ɔman mu a ɔmo yɛ importers businesses a ɔmo yɛ ɔmo adwen sɛ ɔmo ne aban bɛdi mmara so no yɛhyɛ ɔmo nkran sɛ ɔmo di so na emom ɔmo a yɛ ɔmo adwen sɛ adwuma ɔmo yɛ no de bi ɔmo bɛ kana yɛ ne de nneɛma ne sia aban na aban sika sɛ onya no yɛnsa so ɔmo se a yɛde wɔ mmara kwan so yɛ ne ɔmo bɛdi Owura Anthony Kwasi Sapon ya panyina wono aneda Ghana Revenue Authority no ano. Ye to aso no nansen we kra de ba ya chempo. Ka to fom abon se na nkrofo bia krabrifo atwa ho ahia. Wona anya nkonhia no ototo mbotom. Na omu wia omunioma. Bi so ono mo anse eye ka aso anioma. Utra anya yie na wakra mo. Abeduru na ka no twen aba wo so to na konya nkonhia. Ba bia mo no ahwe agu no na obi bebo anwamo ewo ho adie agu ka ne so drinking so na ekohwe agu ya na no ada ensa bia mentimi modi ekohwe agu ye na amanfo atimi atoto kalo modi akotena sin ho ahwea no so agu so aye ekoefu atanka de na danger madam for se danga wa hwe ye o se sana gi buma enyemu wo ma nansa bi asi enkrane nsawam kwan so ya ka bi aso afem wo to fam krofo bi yesa onko sesa bi ko wiase eja to ma wonum dodo no a efrim na National Road Safety Authority mpenfo aba ma ne se kan kwanhie si a timemfo ya munsusu ntumri kan ko ho munsusu ntumri kan ko ho o se ha adwen pa buo ma ko ho no onini ndie bi wetim dia buo na epra no omuni ekura timi ni pani bi wo ebi nso ho no mu a anko ya hwe na apostle fire for ho ye adwuma no na wo ha wo mo wo kire se ni nyina ti ma wo hwere ajapade ni nipa nkwa ti wo se nkwanhie sia mama wo na ben mum ana nye ho adwuma na de okasa ye
the Okasa Emma National Road Safety Authority, Sambiant Radio. Akwanshia sia ye frɛ security police na obegade na obe direct traffic be manage traffic no as marasa ma ho kwan say Ghana National Fire Service beba ababe hwe say nia edin say ye twitwa car no say wo say say impo eja to bi free maba na e wo say ye so ano a omo beba mu na sabre ni nyina no wo be hu na temamfo nkofo boa say ye be ye eyi omontem ye hye ne say obi a onya experience ana obi a onya entity no enwo say oben hu e say oboa bibi na mom ebia obetimi ahwe ama ya guard eniema wo ho empempi na ebehu nkrofo na esisa niema omuyiyi niema wo mu pre eniema mbenya efi sa kwanhia nim wo yesa emran say etimi etwenwaso your penalty units and prison terms na both ema obibia ode ne nkwa ebeto sa esan nim no yen hye ne so say eba ne sa na wo temamufo na wo pedestrian na wo force de ho akomu no wo ye ho a grade service o de nkwa eto esemu pa wanhwe ya crash tools na fatality be free beba dead tools ne beba no ebe bro nia anka ebesese ese enti we ye futu koma yenyina se eba ne sa yenhwe na yentwenye ho emfi sa eniema ne ho yesesa niema ye di ho hyehyɛ kaase ye di ho rewrem yesesa fuel ye fa ade a ensese ye fa ampo ye di nkwa eto esemu emoa emma sa situations no kra yetine nke de Okasa Dima National Road Safety Authority Sambiat Radio. Oman Ghana ene Togo ewo nkomodie bi na saa nkomodie we no wono modia mpanimfo emfie nwatwini emaka eno eye hye a Oman Ghana ne Togo man no ebo ewo po ne so we say higher media ebre bi ombetena se omobeka no asumdwe ma entiase anya adwuma eno na aka hu bi ana ne de ikrata free omampanyini na tena ye aba panyini ono na hwe nkitahudie nsem so onumonyamfo Felix kwache ofosu na nsa hyase no kire se Ghana aban na atwe sa akrata yi asem ewo mu eyetietia ne nyina ne se enkomo mu ni Togo aban die a emaka no Togo ntiase no mondane asem no fama United Nations Convention na wo mu nyina emra hodo a ebo epono so eban no wo mu nyina so mfa ka asem no na asumdwe mra enti ni omu pa kire na omu hia nyina ne se Togo man no benya omu ho ntiase na asetena wo matena ento yie no omu nya asem no amamienu nyina no mu mfa ma obi foforo no mehwenka ma asumdwe emra. Yasem popeni of June Chibusi akuna dama no so de ma yen Kwame Darich e de call Facebook live this Otec 1029Fm so aboafo mo boy nsem ya no na pia papilo eno be fe abo Georgia sanu nyina ye onuma femu e de jataba wa ha chinchin feeding fruma e de e ma ye so swe opemu no Krobea na Yaw Asante ne do mbetena ne nsem e ba no ebusua uye feeding free ha ho as usual Krobea be display enyanma otienka Kwame Jeni Boatin Professor Okoto na fe abrewaba Kofi Chumasi edamase apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the black smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, wo be je di some nim wife nyina ye testing positive. Ah ye num bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na plus mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no sa. Achekura 4 days na Pavi and the Plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor from 0542 778572 and 0542 807907 magie dure di pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu kan our pharmacies na herba shop FDA agie dwede nkrato yatum ei opanyi mahwehwe wache se
perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O we jajai. Aboa wo mo se wo to make kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de e jajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na twe wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne ba ne combine so a owo ni nyina bi. English nom and maths nom. Me say books bia ni ho. Perfect series any bi. Na GS any naka. Enso am approval into obata bia nkoto bi maneba. And na say we there. School bi kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura de. What boa no so say hwi wo mo say set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a ehia wo mo mu a atufo nko aputuoja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia from 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so ye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacy na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG Edweden Kraso ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoɔden se de tie me brɛboɔ me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo me mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. More energy drink. It they give you them. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See combinini, it give you go and vitality. They were the thing they do me, come and taste and see. More energy drink. It they give you them. For your party, for your wedding, everybody, more energy drink. It they give you them. This advert is FDA approved. Krobea. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029Fm, the pride of Ashanti. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti. Quantum pon mo, Sir Orni Marika na o Okokodoro.
Asem Beba Dabi Yesu woha Yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi woha Wuko tie Hefa Piao Asem Beba Dabi aye me na se nkam ti se nyuma obia ni nyuma no doso nanso di odi amanipa no eno na weden ohweso edididi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no mo yemu adwuma no wo mo nyina da papa mo won ahoɔden ahoɔden no mo dia eni si ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma no wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metinya tia to obra ne ho hwidi pata ya kɛde na ade akyɛ na ade aso bi bibi so wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan de mo ntutuo anso wo mo paaba mo da so busua ɛyɛ wadwuma papa wo die ne kyense ye kan sha yi ni na asɛm kam bo wo mo nyina ho ban de bibia ye tia e mo brofo enyanka papa kwa yibi Otec mo nyinkyire ye dman ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema ye ne ya ne ya ne krese ko mo gu ye ni mase ne sa no mo tie o mo ka se adwuma no mo ye no e mra wo mo hu obi ani mase ne mo ye yo kaka ye ne ya no mo papa nka wo mo e fi sa bre blo hwiri ko mo bra odo obi a bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho ɔden no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopon bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen amen ɛya sɛ amanfo akabia matina ɔma futue usom sɛ futue enye adwuma sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a ɔne ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie a wobɛpɛ yɛmpɛ no ya je kushina no ne ontu tunanu ontu mate sese oso obetu ama obwacho mate okay okay mate any edase aja be ma mi metiu sese asema ya woke makuma urade be ma ne no no wono be ma ni ni ko oba ni mo ba lo be kwa akoma no ndi ana ya transe na ya hu pampa a ya di asem no ya di obofaso owura yi waba mo ho wo nchida waba ha de me dia ni asimanim dia ni kristo ni ko roman ni asimanim na ka nti me sure nya abotare sese me kwa ni mo fi ha sese mi ka se dia ni ya e ba to wuti ape sana pa ni mi ka tem ka se ape si kura si dia so kura no ni fi me si ho mi ni di mensu ade wanya mi pro wanya mi pra jabe mensu atama ni mensu ale mensu ate na atana mutenenka mensu bana koka beka mensu ale asaska na waje no de bre wa ampa dabi mensu jasu na ayi oma ya unya wo nom ne wo mo da no eya ehefa na unya wo mo bebre na ya shawo lai bebre na ya he ashawo bebre na ya he ashawo lai be na akoso say like me to na say pese me hu ba bi a wo kwa ashawo lai no asafo ya asafo we also BB side one ho ashawo wo ho enti wo kwa be na ofa so hu se we mo ya ashawo fo mu jeja mo ana be fro oja bitimi ka short once we are as a short enti wo kwa na wo de he na me call dem me ma won debate me price no meet me enti wo price no na utimi ko say e bia 40 cedis and say bia 50 cedis bi 40 cedis na watua ana satan kura na satan kura 20 cedis kura utimi tua sisi na ase ne bo soro e say di asha wo de bo ko soro omo so atutum first and there say ukita 26 kura na
utimi bi na 30 cities ba 60 ni nyina ne bo akosoro say kire wunya say 50 cities bi at least 50 cities bi a this bi a onya local one bi dia in local o say o ma bi wo like ono no me kan say ono ni levels ni share ni so bi a ana ono no hu say bi a ono bi a o share o fine bi a the form ni gina so bi a o normal one slim girls ni bi no this year wa shawo local wo ho ena dia hin na enye local no dia enye local ne hu ma hu form na wa tun say we uniska unti wa ka son timi nko unti take wa tun say yes o kwanya de obama chance ko ana o short dress mi kra na o timi ka say onya the type eso omo munye local ne de omo no gina so omo de omo yim omo no so je say ni first me the local one na me ko but omo hu omo timi say form we de car escafo la ni bi ni de me na wa di ntimi ta me nko na o ko ho a eya enka wunya omo munye local ne bi anka ope o mi na me ko na ni de be bo mi ase me kwa sele mi hu be to mi kwa na me pe mi no oba be da mi hu be to mi eni kwa ni ade na me ni je o ni oba da ade na wunya free mi no oba da dia ase like mi mu se mi hu to mi ase mu se adwendwen no esote ana me nga se ntam bi adwendwen doso enso kan nti so ni oba da dia na mo ase mu ato mi me na sa da wie na me sa tra se jimsen na ma de makwa kwa na nso ya chance me sa akọ enti wo de da bia mi say da e de bia this miniska ile okay ena wiai odoman kuma nyame ayeye enka wodin ena wiai odoman kuma nyame enase enkanfo ene ntontom ene yede ma udin kronkron no
arafo ne adehia ye de mahia wa afidie so ena wia yi ye bema yen ho aha ye bema yen ho ye ahia na yama yen ho akwa aba aha ye Otec 102.9 FM sunie ene eye fiada asedanka Awurade Nyankropon so odi ne fie enso asan fam yen ene ye ogefo bosumi de toso dum kono aduonu emfimpinu ne aduonu nsia mu ene ewi ene wie ye hia yi ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene eba abesom na dwumadie se ne ye da biara da ye ka ye de kiradofo atiefo ne adehye ne ye se ye de sua de ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade enu nti na wie yi a ye hia nokre moma yense ye ho se ye ba besua de ebrekro na mu no ye be kire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadie yi ye live ewa ye social media handles ne so se wo ba Facebook ana YouTube na wo hwehwe Otec 102.9 FM oba Facebook ana YouTube na wo hwehwe Otec 102.9 FM a dwumadie ni stream live wada ma eburu se wo ba so a eya ahye shema wunianom shema adofo shema nintini ene adehia etie enso nya behwe enso wo nso timeline sa brekro na mu no comment bi a wo no awiei o de betum wo comment section ho amaye ye beje ye bekan no kama wa afidikasie yi so ne de amawo ya ka ahye ne nso sa awiei hia ye hie ye wo yenuanom wa amahodo so a wonom nso aba de mu abiebiem ye adwumadie no etwagu ye wo Be Love Radio fo ene uko Spain mine mu a Be Love fo a mutie ye mo hwe ye na mo monitor ye nyina no Nyankopon hyira mo ene se wo be United Kingdom mine nso mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio wo ho ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Breni Radio ene ye wo Sahara Radio ewie wonum nyina wo UK mine mu onum abadem onum abiebiem ene adwumadie no etwagu ewo wonfidie de so ye wo Kings Radio ene ni TV wo Paris France Richmond mu Dache Hima Radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America Richmond mu ewie wonum nyina so abadem abiemu a dwumadie no etwagu ena wie mosomfo Krobea nana Yaw Asante nie ewie Krobea meni wahia yi na eyesom ena ye ba besom ene kayo se ogi amanie yeah ewie apesemakana nanie meni wahia wa afidie so ene wie Krobea jata meni wahia yi eyesom ye nyina ye ka bom ni aba besom ama ayefe sabre jata ba wa ha engine room odo na ahihye dwumadie no nyina na yede ba besom wa afidie so ene obaade achiame wa ha eja kwame nso wa ha se wo contentan nso so a kwame darich ono nso na bedwafo age akire ho aboso a ewie wonmo de ye ba se be ya adofo ne adehye nso ebenya yen ahwebie obaade achiame akwaba ye ja akra ompom te say Nyankopon adome ho ye pa na nso so adom krona me nso me ho oden ye de Nyankopon asi enenso ya sehia ene yifiada eduru fiada seyia ya na emunsem no ye bebre den so odomankoma de afem ye ne nkoa de den se de kra na ye da nyamenti eretumi no yeah the man of the nyame kaka kano kaka bosso wa na nyame ahwan na wakoda hwan Dabi enti Nyankopon Israel na omoaye na untutu ya namonso emfansie ena wiei adofo mabedwafo ena wate wonka no na ewiei hyiamu no sebe abrabo no emu akukuru hwiase eye bebre abrabo ayete se valley se wudru mepo ni bimu a ya na efe yewo mepo no bia ofro na wesane
se wokɔ amanse central miami krom twapiase wo free twapiase ekɔ ebo enka tetea na ekwa no yeni machines catapres ne de keke ka ho a edwi na ebi hyeda maaso na akwa ho nsɛm wɛden no na nsana ubetumi afiri twapiase akwa ebo do na kye sɛ wɛ bɛɛma mu ni senti ne sɛi na kwan no ayɛ foro sane enti sɛ wode basekre ɛna wobɛyɛ wadwen sɛ wode kwa ebo a emepɔ ne soso enti wokwa duru baabi na hɔ yɛ foro a na wasi afiri basekre ne so saa tam no pɔnkɔ abɔdam ɛna ne wɔ so na wapia basekre no kyerɛ sɛ ahoɔden a wode bɛpɛ de basekre no de aforo bɔpɔ no deɛ wobɛyusu de apia ni sa sene deɛ wode bɛpɛre no enti ɛne ɛwo pia ne nkakra woduru apampafie ne so na sɛ wo ba besane a na watena so ɛne yɛ free ohwime na wo namu na wokɔ saa na ewiase abrabɔ no ɛteɛ enti eduru bere bi ɛwɔ abrabɔ ni mu a wobɛforo eduru bere bi ɛwɔ abrabɔ ni mu nso a wobɛsane enti eduru bra ɛyɛ awoforo a nyakokoduro saa bre no ya na ye bre mu eden nyakokoduro saa bre no ye bra emfifire betew nyakokoduro saa bre no ye bra wakoma ne be bomroso enti utumi kogina baabi no ye hi kire se wa bre nyakokoduro saa bre ni mu no se woni nnamfo woni abusua kora ne namo a obi e koma ne ho enti wo nyakokoduro ne da se boa ubeduru apampafie so ubesane saa ne wiase abrabote ye kan ye digidie enenam abraboy se nipa sore na sebe anida so asa pia me pie eye hwan pie kakra wa me ho ena mayi ato hama me yere ne memai na me pie akwa abonten no me na me ye engine no a me kwa akobra ko pesika no me ye dan na mempu me nya biade eto da bia kapre ni ubotom nanso be ma besi abonten nanso oba besi abonten gidie en wodi sie kire se yire so a odan nya menti ekwan bi betumi abie akokora poso one ne nana en wono mo nam sa akuro yi mu muntie saa asem we ye o en wonu koduru baabi na ekuro ni mu nipa ehia ni buruburo abject poverty mu ena saa nipa wote we hia ni buburo ya woni we ena hia ni buburo yi akwantuo bi aba sebe enka no akwantuo ba saa ubetu kwane a obepe atade munu bi enti de wabra wanya ene ode akoma tera ni entoma mono kakra se tera pam na fama me na wode ma tera ni apam wanfa boto antum enna yeni ba tera hono se papa tera atade a wo pam ma me no boto nem enti besrawo fa boto tum no waka ni se yie no na akokora ne na no na wate ene wo se na na bema wasi ye wasi kureimu nya papa we na ehia ni buburo no wasi ai na se papa we di ede kura ma ni so obenya sika kura e di ato aduane adi o wasi ai na akwada ni gina ho toto nani ene wo call papa ne ho ene wasi opanyini wasi ye wasi me pa ache wo me wa asem bisawo enti senka betumi a wontwe ho ma hakakra ene opanyini ne twen ne ho ene wo ba akwada ne nche ne wasi akwada adan die ne wo hawo wase misane se woso opanyini se krom ha wona ahia wo no wose mini bi die medie kura no eden wose na watade a wo pamun papa tera wanfa boto antum nanso waba wo ka kire ne se wonfa boto antum sika bei na wodi kohyem akwada ni busa opanyini no saa semwe sika bei na wodi kohyem papa ne hwe akwada nanim
na wahwɛ soro na wahwɛ fam na nisuo sane hasane ha ɔse akwade yi ɛnɛ die sika bia ni hɔ a medi hyem nanso mi wo gidie sɛ dabi menya sika ni bi ahyem sɛ nyɛ nnempo a akina bi menya sika ni bi na medi ahyem enti Krobea Asante kɔtɔkɔ se gidie nti na hiani terani pam na taade a wo mande bototum eye gidie enti wa wote ase ne wo wonkwa na brabo ebia waduru bepɔnefoɔ ne so a wabamu yebuo no se gidie nti ohiani ni tumi de bototo da taade ho a fa sa gidie na fam na nkyɛnkyɛ koraa ɛwɔ nafe ebere bi bedu sane bia no ebeduru saa brɛ no unsane a eye free enamu na wokɔ wate gidie nka ho fa kokoduro ni gidie no fa fam ebeyeye ena wie Krobea masemu nie abade acha me agra Krobea asem ni o Monica sa das ebru ye na nyame ase na ye nchia wona wo hwe ye ne wona wotie ye nyina akra ewiase eyaforo ene sane sana abrabo no etie efise ewiase a yewe senka eyaforo nko a nkenye ene ye sane nko anso so a nkenye ka asase ne kura nke nyina kebebu agum afei enke daso pradadada nko a na bibia sa bepo no ene ne sane na koye pillars bi adabre wa asase mu senia mimi hu no enye sa nke bia kensuo ta enke hin na begina ke betaya ma wan hwe ya kensuo ka se ba bepo bia ni wa ebegino enti sa na abrabo no etie na akwada ne de akwada no de empanin se koto akwada hu no koto ani a wose aba se boto we nye sika nko ani edi hyemu enti akwada ne de na eye ne nkwada adwen se sika nko ani edi hye botom na enso so niam bebere wo ho a edi hye botom nti no se wo ye wo hia ni se wo ye sikani boto de obehia bi ewo ne ho enti ende akwada na no de onde di onim an se ye di sika na hyemu na akura ewiase se wa amforo no wansane a wo hunu se ne ewiase ti o ewiase sa na Nyankopon ebo ne wiase no enti se wo se wo de wo pesane nko a ebede ne wesane wo ya amforo a ye nsane ena ansa na wo besane na je se wo fo enti sa na abrabo ne tie se wa nyere wo ho amfa de yemu a hunu nia ede efise se wiase se dede ni ho a nwunwunu ni ho a ngie hunu dede o bibia nsonso ye adamu na maye hunu adeko a ade no ye ana som a adekoro sombo enti wiase se esum ni ho a enka hyen keso ni mfaso enka de na challenge no enka de na eni ni di esi ana bede ni ehunu se ebre bia sori ya han enti no han so mfaso eni sei eni se han no a da bi esum nti esumba ne han ba ne han no anim onyama ye dai apie enti sa de te ewe wiase enti abrabo se wa amfa nia yemu a hunu nia de good enka bibia ye de nko a se asi kira enka ebe hunu se enka so mfa so ne sei de sa da bi eduru bre bia na ade bia nwono so wadi na wadi asikire na ade atoto ho se adan na wadi etise ye na wesu tise ye enti sa na abrabo ne tie enti menya wadwen se abrabo ne mremre se usi su na wo kone toten na se sika na wanya ne sa anigye nko na wanya ne sa da bi se ne etie bia sinto bebe ba bia bi ansa na wo hunu nia ehia eni sika no mposo animonyam enti sa na tie enti se wo fa biribi mu abrabo mu a wo se wo fa mu enti se wo fa de nwunu mu a kai se wo be fam wa mfa mu a wo hunu nia ede meda se ewie Kwame ja bless me hu se wa ba Facebook de so o se akra ya Krobea Asante ewie ye mu a hebru we ye the Friday edition of Asem Beba Dabi akra na wo batafu nhia ye so a ya ye krado ye hia wo mfidie ne ho ya ye yirede se ye ba bisua de enne atanga Bernard nsunie eno osana ya Krobea Asante yi ene Facebook ne so menso me wa afri kontanase na enne dwumadie no se ne ya wo kase ya disua na ya de kire no enne ya ye yirede yenso yete ho ya yenso ye hwewo ene wudwuma pa ya wudie ko kresi
enso wa akokwa amo ene o se congratulations wadwuma pa ne wadwuma den akra ya Krobea Asante ma menchi achiamo na meba Juliet oforiwa amanfo tawia akra chia ne mame me da se eburu amankwa abo Steve ene o se akra Krobea onu wa bedwafo mame mamu ahen ene ye fiada se duru fiada nso seyia na ya Krobea Asante yenso ye ba beka mo ho o kire Michael ene o se akra ene wasemu a waka no a very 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 good message asemu eto asumu se nipa fa na wode ye adwuma ebebu nipa ogoro mensa manso asuo nwunufo o se ye na ya Krobea Asante asedanka Awurade Nyankopon se ne ye fiada ne ye nimu ahia ye nyina ne ye ka bom ye ba besom ye ba besuade ye ba be kire ye ho nso ade enso wa afidie ne so na wo ba YouTube ne nso so a me wo Alhassan Ibrahim enso wa homa ne so eno se akra Krobea media mi wo Dubai awia Dubai na me wo ya me nso be monitor o show no Sarifu Bashiru eno se me pamcho amanfo amaba amonhye na dwumadie wei ya adesua ne ade kire pa ya tie buru J Max eno se o na ya Krobea Asante you see o the reason why ya me do no eni o ekwane ya wo fa so a wo ka won nsam de hye yenkuran no na no ana de na mo Nyankopon nye okese wate ontutu oni wa bedwafo nyina nso anamo emfansie na ommoamo ewa akwaniasa hodo nyina mu Margarito GH eno se akora Moro market fo ojana so na wiye wo ba Moro market nya asem ketwa ojana so na Krobea yenso ye kan ho enso ewa ha na wiye ben mfensi sewia eno se na ya Krobea Asante ene wo ye live ewa afidie yi so ne atwemanwa biaja sas MC chiademame Matie Buru benfensi wononso edase Bona Ventures rosi akra kontase for yenso ye wa ha na de wom ne se yetie fantastic and educative show no nana yeda wase wate ene onso onsemu a wokande kire yen Rashida Muhammad ene was good evening dear nana me pa chao na wo hote sei Nyankopon ya dom obapa me hoye nana buadu ene was ye nana Krobea ene ye fiada have a nice weekend edru fiada say ni ye papa mu akwa abisi adwoada ya na ye me ya na so be the day ni nyina ka ho bi good awie adofo yeshia na ye ba besom etode bia eye etode bia enye etode bi nso a ya na enye kura se ya no ade ba ko bi ma ne homene so ewo oman Ghana yimu na eya ne fa dodo no a da bia meka say adrobafo we are at fault enioma ni bi wo hodo mo a ya na eye very preventable enka yeyi no akwa wo ya kwa so a enka beboa nanso ye kan ye de ka ho bi nti ubehwem no na akofa akwanhia bi na de aba aposifo a ewo airport runabout na wono mo hwa akosi estate jurisdiction ne so o master exercise bia se nansane na ne mu baako enam hu so omo ye oba de achiame me bo ma ba so se omo yire omo ho tokoso e ma posinka ye nsusua enka beboa na me nshira so de no ono mo yo ne se sa kwan from Kenya City to airport runabout no apragiafo a eyifa ho no se na nke no so ya aba sa kwan ni so yeah na that no week we year mu posifo ni be gu ho pragia wo be yifa ho ni achew wo yifa ho a ni achew enti se no from Kenya si kwan so ba airport runabout no decency kakra baso decency kakra abaso na me de ya na meka ene se ne ya moto onu tumi yi fa mfimfini no eye su okura taskoba mienu wo pragia wo taskoba eye miensa na rehosema a wo de ne kura de ewom ne se animu baako akire mienu enti se unya balance kakra wa animu no a etumi dane butu enso ka sa asem wo ya omonte wase
se wo be Kumasi Asante mantami mu a e kamia ye se always da bia pragiafo na epe ntam Kumasi hadie da bia pragiafo na epe ntam mo pentem so na free enti da bia so no sankofo we ya na cause accident bibri woni die te wo behwe waja space kitue bi wani mu between bompa ne bompo no wa be hyewanim ebu akura o shemu on di on komu na ne to no mom e wonten anoda ine obi ko ne ba obetime yi afa ho a ohun se ka bi ayi ni ti ba no wa bewam eni se wo wa wo kan wa anye fa so obebo break na be ya ma no a udi bebom be shemu ama won so wo di abo no na ya na mebusa won se munure fi se monsum ye road users ana urefi se ne amutie yi mukura nipa nkwa enti I will continue to encourage especially regional MTT the commanders no so wono munya saade ne nko district various no ne metafo to mikro mu heman mamponten ahode menyi ni se krom ha ba beduru oni ma re hosem nso sa pa na nso so no posifo gina so posifo gina so from awade lokure wo me say posifo no omusuro pragiafo no ade omusuro omo dabi omusuro omo na wunsuro omo posifo wugina ho ni ekro omusuro omo na ayi na ye adenti na posini wugina ho na pragia tumi yifa baby so wofa eye dientia enti se patron about to for to me operation echeche sankofo a edi sebe sansemfo na mu ye bienye mu ye bienye se pedestrian obi a wo ye road user wo betwa kwam o twa kwam a chesa wo driver ni a bi a wudi one side wa ma ne kwan no o sa be gina mfimfini be hwemfimfini no se bibia mpie mfiri ho ma anya sa bibi bobo no adenti ne se basa enti me ya na meka e de kire various pragia station ahodo a mo station masters e wo mu no se monchi mon krofo ni nsi ho na mon kasa nkire won wo hwe na wo hu se obi efe nubone ene odi twi pragia no wo station a monya no kro mompam ne mfiri ho mompam no emfa mfiri ho wo hu se ne ete mompam nipa ne emfa mfiri ho se nka moye saade we ya ebema mudini ho ate enti moya mo beka se posifo tam enye tan o suban a mo pragiafo ni bida na die no enye mohweye a wano aduane ubenya emo se be ye ekire bi emre bi nkonkodi awiai adofo yeshia ye ba besom mewo opanyini bi ene ababa bi ewo manim ha na ade de wono mo abade ono mo anenim opanyini ho te sai ya frau se opanyini efra me Kwadwo Paul ufri hena ba ha efra sante be kwai na me ya adwuma wo amenti ensayem menti o ya adwuma we ensayem menti ebe ensayem number say number 2 mo ben number 2 di adwuma na aya o menti me ya koko adwuma oi na nsan ya ti koko so ha mo obeyne day yes na mo de kwa krachi fo nya skantua dabi se si akura esika akura wakam musika da so wakam abani se wa religious care ba ti krachi fo ni betua why ya dana se tente so de yes ya hit mo pa o isan ka de ko 30 something unya 3 bags a unya 90 desi ya unya 3 bags ya o de nam 75 hey osha so pa nyagoro ohia so enkakra enkwane hia enkakra bibia be kama entu de kokofo na aye koko ni bode ene bode de wudi bedidi enkakra ewure ya wote wonche ya ode oye meyere oba ohote sei be fidie no udi de sei pepacho me de ya mufa tunu kunu na ti menti ho mepacho yo
ɛneɛ kwadwo ona na ɔyere nam awia yi asɛm a ɛde mo aba ha no ɛntu nsi mfimfini hyɛaseɛ sɛ bɛyɛ a mene ma bɛdwafoɔ ne matiefoɔ yɛbɛte wase yie deɛ ne de mo aba mpakyɛw deɛ de aba ha ne sɛ sɛ bio ewiase a ɛwɔ yi memfa sɛ woblaa womanti ɛna ayɛ dɛ wobrɛ mene maame awo ɛma nwɔtwe yɛpaa ntɛm a yɛawo ma nwɔtwe nkora no wiewie ss ɔmo teteɛ so yɛnyɛ adwuma bi ama ɔmo nti baako kɔ abɔnten baeɛ na ɔbɛka kyerɛ me sɛ da mɛda ha yi ase ne brɛ a ɛnyɛ protocol nti mɛda ha yi a ne yɛ hwan kofi menti terms nipa din no no ne guy name no no mɛda ha yi a nti okay mɛda ha yi a ɛna wɔse nana ɛnya protocol nti sɛ yɛpɛ bi deɛ a na me sɛ me nso saa mepɛ police ɛna soja ɛde ama me ba kofi ɛne maata ɛna ɔyɛ sɛ ne saa deɛ a yɛbɛtu ho anamɔ nti yɛtu ho anamɔ mede bɔɔ maame so ne yɛnyinaa yɛbɔɔ yɛkɔɔɛ papa no anim mokɔɔ mɛda ha yaa hɔ yɛkɔɔ nana no hɔ sɛ mɛda ha yaa no kaa sɛ nana nya protocol no mɛda ha yaa ka kyerɛ wo ba sɛ nana nya protocol nana bɛn nana pamfo ɔno yɛ hwan yɛfrɛ no ales ɔyɛ hwan nana bɛn no no ɔyɛ ayi mfante wadi ɔhene wɔ mfante wadi hene wɔ mfante central region mfante ɛna waba bɛtena menti hɔ wɔkyerɛ adeɛ wɔte nsuayem wɔkyerɛ adeɛ wɔ nstem na emu mɔte nsuayem number 2 hɔ toa so na wɔkyerɛ adeɛ wɔ nstem nti etu anamɔ ne yɛkɔɛ na ɔyɛ sɛ akora baako bi a ɔbɛgye 200 million nti deɛ wɔpɛ police no ɛna wɔyɛ sɛ sisi a no taamo no yɛ dɛ ɛkɔ nti yɛte saa deɛ a ansa na ɔbɛgye deɛ wɔkɔ police no koraa no ɔbɛgye 10,000 ɛde ahyɛ emu kra ansa na wɔtumi de ayɛ wɔno no ho ayi na kyɛ sɛ bɛrima no deɛ no deɛ yɛde nka ayɛ bɛrima no deɛ no nti ɔbaa no deɛ no mmeyɛ sɛ ka mekɔyɛ no baabi nti mekɔyɛ no bɛkwae no ɛna maa no yɛn sɛ memepɛ protocol nti protocol no kyi sɛ wɔtwɛn ɛma ayi no ba nti mekɔyɛ na mekɔtua mu 150 million ɛna ɛde maa saa man no man bɛyi ayi no police ni no ɔbaa no deɛ na meka no tobo ɛwura tobo menkama asɛm saa yɛn ho abotrɛ mɛda ha ya na abɛka kyerɛ wo ba sɛ nana ales teacher ni no ya wɔkyerɛ deɛ wɔ nstem no ɔwɔ protocol enti teacher ni ne se ɔyɛ protocol de baako bi a ɛyɛ 200 million enti 200 million ne yɛ nkora mmienu na nso pɛ sɛ ɔde ɔmo kɔ okay enti teacher ni deɛ no so na awɔ toa so wɔ teacher ni ne deɛ ne so enti teacher ni ne deɛ no ɛna ɔyɛ sɛ ɛyɛ 200 million na ɔbaa na wɔno wɔpɛ ayi no police no taamo no ɛkɔ atia kakra nti memfa 10 million ɛmmra ansa na wɔde ayɛ ho biribi ansa 100 million 10 million sɛ 10 million de wɔgye no for ayi ansa na wɔde 200 no okay so wɔn deɛ memfa sɛ wɔde pushi baabi ansa na wɔayɛ yi wɔgye 200 million ayɛ dɛn asa aka ho ɛna meyɛɛ na mede sika no ɛkɔmaa no nti wɔyɛ sɛ nkura no fa ɔmo ho biribiara nyɛ dɛ mmra ales no ɛna nkura no ɔdo ɔmo gauge biribiara de kɔmaa no wɔhyɛ yɛ kama nti ɔbɛyɛ adwuma no nti polisi no deɛ no nso saa ɛna mede sika no ɛkɔkɔmaa no afei deɛ yɛkɔ a na kyɛ sɛ wɔhyɛ ndɛ ɛkyena na deɛ na wode nkura yi nyinaa ɔyɛ yi akɔ na afei deɛ akɔba sɛ wo daadaa yɛ ɛne ɛhɔ deɛ menti aseɛ ɔyɛ ɔsɛ bɛyɛ ne yɛtu no so anamɔ obi a wagye sika wontumi koraa mfrɛ yɛ sɛ ebi koraa mommra na ebi a mene mo koraa yɛ dɛ yɛhyia gye sɛ da biara yɛne ane ɛtu so anamɔ yɛ dɛn ɛba wo soɔ yɛatwentwerɛ so a na kyɛ sɛ mfeɛ mmienu afei deɛ kwan sɛ nansɛn yɛkɔyɛ a ɔsɛ
ayi no adwuma no kora bi aba ntete saa de a kisa mo san ato forms ono so me san ato forms no bi esan de man kora no afede de ba an se enipa na wono wagi sika no de koma no wantimi anya adwuma no na me se na wantimi anya adwuma de ase na wadaada me ya nkora mienu wantimi amfa mu ba akokora anya den enwuram na watimi agi sika ti sei ane asisa dia meso medo baba aha no mona mabobom panifo amane ane se yanso uhu ewe ya ede aba krache no se friend say your friend Nana Ales oyo hene ya o pamfu kurum na we hen pamfu kurum no wo kepkoso akire ho no no wodi ade ɛna ɔkyerɛ deɛ ɛwɔ stem enti wɔhene na afiri ne kurom pamfo kurom hɔ na emu ɔkyerɛ deɛ ɛwɔ stem hɔ na mobusa ne sɛ protocol no wonya ne hen ɛyɛ deɛ protocol sɛ ɔno ɔkan sɛ kasaguwem ɔkan sɛ obi ɛpɛ memfa sɛ ɔno na hene ni bi ya ɔno wɔyɛ police ni ase soja ni nti ɔno na de saa protocol na ma ne sɛ ɔnyɛ dɛ onye man na ono wo petumi bi afiri wono no ho ti onfa nipa mienu mra onfa nipa mienu nye den enfa mra e na ode o ma ne command enti sesi ya sika se na watua de abasa na alesi enti sesi ya de sika matua nyina ya 420 ana matua de amana na alesi 420 million 42,000 Ghana cedis ana me de amana okay waka kire nso onfa sika amount sa anyi ya maka akache nse ba anye yi a onfa misika mame meka no wadaada me nti me de ndi nka aba ama amoto nsa friend omla ne nyina emehia na nkyire mu bia wo ha yemra meye ebepum ne se ma ba ha be mpenu asemprensa wontimi nsi ha ebepum sese emre ye kan se protocol na besi wo no ne so a e kire se nipa a wono na di protocol na anka se ma ne de owo na se nipa no ne na hia pen ana wa mama hu ne pen dabi wama ye hu ne pen okay enam obi so enam de te se da na alesi wo protocol meboa se na wona na yi wona ni nua na ni nua wone ne ya ajama nti ni nua no enne ana o ma ye te se na wo protocol mabada manie ya bona manie die no kan wonde o se yankoji esika sense sika nse ya amfansi ono no so wonde kan o ka kire nti nanana na edi sika ne yede e de koma no nti wonde o se yankoji esika adwuma nanana wantimi anya adwuma na aden na mo kono mu wo se krache the guy name ne de say medahaya aden na mo de kono mo medahaya amane na mo ne na anko bra bepacho medahaya ne die ono kola ne baka ho waje wono nso ne besika abema wono nso wono ne nua no waje ne wosika wono nso no akola no esika no kola no sese akola no ye galam se odi otwupole nkakra na akola no sesa ne tie de papa ne se wono nso ni bi wono nso wie school da akola no de ne ho ekohye mu te ne papa no nso di animu ene na ma ye te ono obo me ba na mane a me ba no nso nya akonya be ka kire ye dia yesu etu hu ana ma na je se wono nso ne ba be ma ye den e ka ho ene wono wodi sa de na ye den edi ya miensa nyina ne ba ye ade afei na mo kom ade na mo tabiri mienu mu ya se mo de ko enzo ni asem se de tie ne se emra wo be kan no no wasi soja ena police eti wakan ye no de ni animi se nkra ne ti fie kwane de eja ye pe adwuma nso de ama wo yeso mo nko school kula mo so mo nko woka o mo de to ya aka mo so mo de ato ya se nti ne de animi se eja adwuma na ba ne de ebi anyame adom ebe yi ena ma ye nso establish ke ye kwa ye wo wiram o ya mikunu wanka sem ye boye kura wo wiram ehwo ne yete kan ye yete ko nim ko nim ehwo ne yete ne ye fuo no ya bokura wo ho no ehwo ne yete eti Friday bia ne abefe ye akwanhwefo nti Friday bia ye befie eti memenda ye kwa sole a ade chikwasi ada na je se atoto ye dem kakra ifisi ye be kwa kodin no kwasi ada ne dwoada no saa de aba Friday na nwumle na je se ya befie saa ne ye no eti saa sika wo enu kura de bele no wo fle ye wiram
say yen fe sika say mlanti yen ya de me papa yi no no wa fa etu ato no ko ho eti anadwo da suo no de torch abo no mama so no wa be fie no wa be sika no de akọ e de akọ sa eyi no fe say ales no e na ales na de agigi sika ne kakran amna akọ du sa sika no a ya kọ no wa akọ so ko fa man ne de na ba e ne yesi yate won ko fa man ma ye hunu obi a wan ko fe nipa na ama be no ka kire mo se man ne wo hen wo se man ne won kran eti man ne ye be hia ena obobo ya wo frɛ ye ono kra no wo me boya mane wo frɛ ya phone so ye ho so fla network na nya adwuma gise wo ko gina baabi no aye de wa frɛ eti obo ya ye te ye ne sesa na te de ene ye beko eti ye nyina ye bula na mon eni ni bla ni nyina ka ho ne ko ye ko ya ya nkwa nkoto obi a na nko se mu ba be hia man no ye me hia man no ewe nsuaye mu baabi a wo no wo te ye no eso obi ama eno o ka de yan kire mo wono so si ye nko na wa amade a ene obesa afre no ne nipa na kasa na yesika kora na wode bem afi kora de wasa afre nkora ne bo wo mama ne se wo musika no wode be fa yesi bibi di email asede be nde be aja ye de eni mu hwi email so no de amenkwa ne yesi da bi ye ntua sika na amfa saa ne ma ne so ya amfa anye mobile money wo si ye tutu ye nan na di sika na nkasa sika cash na mu de brewo o so wo di sika ne be fa hen wode be fa email yesu ya nim ana nkora ne se ye nya no kore se bibi ye fa di sika fa email bi so eti yesra ne se yesika ne de onfa ya de nye den enhye ye nsem ne mitunu ho na mo ma na nsen me fa se ye di blonya wie ye ye be di blonya na mka cha ne se ankola ne se afede mo ko school eti ba akoso be ko chicha training ena ba akoso so be ko nursing ti sa na tie de a yesra na dawulma adwuma na enya anye yi afi aba ama ye be wura 2 years mti mesra no me office kana maye ne fa ankola ne ko school se ne be ya ye ko du school mu ho no ma ene me be toto ne ma no enko ye so asem en wo se mo de mate monko nti de be sie bia na me ba be fa ni nipa no class wo de musika na eden obetua mo kan to de scan be ba na me so me de musika belem opani e be pem ne eti me sa ka ya sa ko ho biem me ne me ba panyini ba ko ani mi kunu ya sa ko ho ya kwa ne sa ka je ne se ejale ne wo me ya tena wo sa da de sika wo fa mai e na wo da wo ka je se an ye nya botere ne sika ne de won ka so nya den wontua obetua sika no wo de amaye eti me ka je ne se ene ye ko bobesia ya no mugi loan bi o ya titi kuo bi a o ya gibesia wom ena me se me ko gibesia ni bi na me de nkola na eden akọ school no eti me sra no won fe sika na mame na me fe nkotua me giska na me de akotua ba bia me kwaje besia no se ne be ya ye nkon kwotwetwe yen engogu ani mu ase ye kan ya wo si yo wate o be giska no de amaye be pem nne ene ye di bronya wi asa wura afifofro mu a ma me fa se ye ko bronya chibusumi mienu mu a afede wo siska no kora wo na ho nyeden emfa ma yen afede na no kora de wo fly ne a wo sin a wachi nipa no wo kro we se so enkran e fle ka so a eti ye mela ne sin a ye mela na ko bo ya ba ku yen na je siska na shi na ko bo mo mra ka so ye mela ka so no wachi nipa no e wo ka so enti mi ni mi kunu ene ni nua ne mela ka so a ho e lo kwa ni nua ne be bo ya mane se wo se wachi nipa no wo ka so no ni nua ne de wo so de wo nyeden wo nko na ni nua ne ya zan eti wo nko eti wo kwakro bo pa akra me ayde yakwa koku ene ese yenso yenko na ye ka so no kwa ye ni bawia no kwanda e da ne akoka so ha nti e de ye hia ye sika o vie sika nti wache no de ane yenso mikunu so fra ne se wache no de a e kwa ye wo fa so ogi sika no firi ye hode koma no no on fa sa akwa na so no nyi sika no onye den on fa mele ye na ye mpe ye ba bi ntina ene se ya tena mu abepempempen so di se ya on fa sika no ma eja papa ese ene sa na te de nti mi kura mi sister ba akon okumasia ona ye se ene sa na tie cheche mu che no si da bi o ye teacher ni ankasa wo ye teacher ni a wo kyerade ba bi o kyerade ne ho ye de primary JSS anasa primary no wo kyerade enti nsutem primary school ena sa papa yi kyerade makọ ni school mu hoda ni school mu hoda ye nko na ni fie de ni fie an ye tie ni fie ne we nsutem ho a ni fie wo nsuaye mu ho a enti nsutem de ofiri ho ne ko ofiri nsuaye mu number 2 ene ko nsutem ho ekokọ kyerade ye samba o ka bi kwita no ntia no ano de edi akoni aba wone ne yere ne ma na tin sutem number 2 ana na yere de ne yere no kra wa jane dadaada nti wono sese ne wani obi ante wono kwa na te na wo bona ko hwibla na musikai mo pe no mo amra na eja ye ble papa na make say ye da wira mo ye da folesinim emu awowo ye de rubber ya bobonu ya sei ene ye de rubber
ɛna akata yɛ ne sɛ nka yɛ video kwan de bɛkyerɛ mu eti yɛ de rubber na agye ho rubber black ibi ɛna agye nuadan no ho ɛna yɛ hyɛm ɛna me kunu di enchansi a mɛfa nsɛ ayi week ɔno de kɔ bɔɔso nti yɛ de ayi pote na pote ne soro ɛhɔ ne yɛ da eti me ma no kura firi be kwae ha na so mo ba ho so mo be so adwuma mu a ye ne nkura ne nyina ne da kusi se nkura ne be sa ba wo mochi eti ye kura de ho de yete ho da bia ho ne yete ye se bia Christmas bedu ne bia se gya ye be hwe nkwala ne kakra na ye se aba ente sa de agi se nkura ne ba ye ho ye se makwan na wo mo aba ye ho ye sa kura de be kwa akura ye ma ɛna wayɛ mu sei ɛna no wadi ewu ate se no ya ka che se wo kona wo ka de wo be ye no wo be ka se wo wu kula ani ɛna sika no kula nkasa kula no enipa waji o misika we aha ye de na be no se nkrofo otie pa de enipa waji o misika no de na giso hye no ho akonfunu de tie no no ales no ai fi sa nya ya nko aya de tie ka se ye bobodin a enipa waji o misika no ye de na ye de aba na ye ka ho asa na de protocol kro no na dɔɔso ana ɛna minim se ka ntabo se de kura de ni anim se wono so na machire na wono so eti nsoe mo kura na wote no kula no wagigye nkrofo sika sister bia wotone ntoma ye fe na tae se ni kunukula wu ena gya ne ba be ma ba ko ye bank adwuma yi bi na gya bank adwuma mpo obi kan se na etua ne ka ena wayen kakra se ne sa na tie de wo ni nua kuma ba ko nkohyem ena wagi sika ne de o ma dana ena nyu no so kura ye ni aka se ye kura na se wo ye kura ye tie no kura no enipa ba mienu asem yensa kura aka ho na ono meda ya no ede inu ohun ye nti a ohun ye woni nua ne ho nukredie ben no ohun ye enti a o hya ase se o broadcast saa de ende kira manfo ya o ka bi kira mo ma mo ko mabusa no ade asem no o ka kira mo wone de so wasi ni nua no mla okodi hene no na onya ni hene no wo mkura na ye sika no wagegye na ode akopre na henie mi de saa na mimi hu no fi se ni woni hene no afi na no wo kwa akodi hene no eti wo hwemu a ye sika na ye de koye no na ode kopre na henie na wode kokodi ni wo no ne de ni krom no eti wono ni nua ne de emise wo kan asem de na tu ni tiri mu na ma wodo nso edi no bla na ankasa de won hwada nye nipa a ye basabasa aha wonya basabasa eti ye de ye gi wo kan asa na ma ye nso gi ni die de ka ni nua na anko de asanka ni nua ne ni nya free sa na ka ye hwe enti sanka nya meda ha ya nso anka mo anko ni nua ne ho enti e ba ye die na meda ha ya no wa ye de afa ho amamo ano no se wono ne ba no wono ye wadi ne ba de enti wo hu asem bia wono so yede wono ko hu ya kra no wasi ne trase no afele wo hu ya bia no wasi ne trase wo twom wo animu ene be sene ko wono kra wo tie kra ba bia wo tie ne yekuro kuma keto be se enipa be se bia be dubi ne te ho ho no so ti wo bi wono so titini bo wilemu ene ba wo ayi kra wo plata ya wo wie school akola no so twi pole nkakra galamse wo minti ho ana akola no so twi pole no so aye ni nua ne sa enti amba aye ni nua no so ya onu to ohun asem bia wono so ye den oka wono kwa wada na no kra ye kra wo se wo ti se wo se wa chi nipa no wo se ada no wo dwonso no ho kra wo fuum wo se sister me dwonso me ho wo se ato anse kra na me yefunu da se me wura na me koye me hu yi e wo wura me koye ne hu ifi se wo so wa chi nipa na kwa ba so na wo chi nipa no e no so a din o se nipa na o ye protocol no ono o ye den o so ye soja ni panyini na wono wo pre ahenie wo wono ne wono kodi ahenie no wo pre bi wono ne ho aha ni kurom ho no ahemfie kole na mtisika na akonwa koro na bi no no so ye de epe eti wono wo boa no eti sa na te de wono so moa no na won fa nkola be se mienu ana miense bi nkoku ene se wagi ni padom anti se we se sika na wono wo de aye ne hu ye no okay dio ebe ye mre nso arofo teacher less nana less yesi odi ade wo mfantimam ye fra ho say pamfukrum e ho no odi na de no enti pamfukrum ene yesi owura idi ade nemom oye teacher ni enti baby odina de no ontena ho pamfukrum ho no otinsayem number 2 na menti ensayem ho moso okira de ne kra we instem ensutem primary enna
saa na lesi ekra de na wo kyerɛ wa de o hwɛ so nkyerɛ wa de hwɛ saa de we sɛ mo ahyɛ ne nso a menim sɛ menko a na mahu di a teacher for ntagu Ghana has a master this hard we ya a teacher me teacher ni a wo kyerɛ ma de no wo kyerɛ me science your friend Mr. Fag otikro from Mr. Fag nyini sesia Mr. Fag nyini o wa nyini pa Mr. Fag nyini otikro from sokoban ampayo kro from ho na Mr. Fag te nyankopon hyira teacher for ye fra ba ko nso Mr. Brobe na ano aye call me classmate ye jataba de wo hu wo bo wono nso sese wa nyini na wonim de wom ni se de ma teacher for nyini kyerɛ no teacher ni nya basabasa ye tete ho teacher for no ye nya basabasa enti se wo konkronkuma animu a saa tam twape ase teacher ni bi ni a friend Mr. Poku wobetena antiama bo ase ni fie wo twape ase na no kyerɛ de na teacher Poku pemasem meni minu aka adom because ni abin pa ni abin enti na teacher Poku peyasem teacher Poku ohu teacher Poku sani obeye ne ho wo twape ase kromu a all the respect the necessary respecter esese obi ade mano no ode mano we maame na bekwafuo mu a ebi abode no atwa fakoma teacher Poku we ya banche no atwa fakoma teacher Poku memiti we mikọ nsuo ma teacher Poku mikọ prapra teacher Poku dem eto de bi kura mini teacher Poku nyina no aduane ye di wie na maba mfie mohu se de ete enkwada no ni ye pay teacher fo asemunti ni ye bom paye e de ma a teacher fo na afei eba ne sai e na afei de protocol e na teacher fo bi e de won hu ko wura mu enu nti na sesei ade ne ya adane no tete teacher fo ne ntamu because enkwada mpaibo won hu ni fi enti awurade nyankopon tie ti sesei samode nkekawa ebeba mu dia na je say ne mo ba be divert sa attention no ama ba mu wo nso de nani ahwe ho na mu hweye mo be divert attention no me ye teacher ni namte yi once a teacher always a teacher me call retire dia me ko say na say me kura me new retirement age me call retire wo na teacher ni dia wo do hu ko wura protocol nsemu ama wanim onyam abeba fom aye den okay enti amofa dia pa na mo pese ye mamu nti a woni ukuna ba ka kire bra mentie ya paucho sese die aduro na dwuma no waya menasi enti asra ne sika die ye hia sese nkola no mo ko school fees kula ne ba nya de benye sika kula de atua bia se me se me ni papa yakobo besia no ho nso kula ye se atua busumi bia atua 10,000 efense 10 million and na 420 million da baby na wono wo se won fa maye nti se nkula no so mienu nyina ko wura school ma wo mu ko school nti teacher soldier police wo ma nyanko o mu school nti na dawroma yesra no enuti ne yade nso yade abeda am se mo de mo ka bi ewom mi sister kra ne bo mama ne bo mi kura mama ne se yem famila enuti na ma yitua na mo yede ono okuma se ase no se yem fameda am na mo de enya de a mo be ma yen sesi fom de biala da enuti ne nso yade abeda am se wogide o mo se sika no yade abeda am de e wo nyakopon mo se mo de sika no be mai okay yate bo makra chenen sanka me pa mo chao na less teacher na sem na wo yenim ha no oba de achi ame ni eja kwa ame monye na wanwan otna we sorry ana we aba na trase na asemu amowo pese mobusa do momusa na yenko enioma bi wo hwa ho eya na wanhwe ya edenkeka waba protocol na nya wankasa na wo obi ne wo ena ode mawo se wo pa hinie wo nkyenti okay
enti nipa no ono betumi adi hwamo so odi hwamo pe kai se wo wani mu nyam ene da ensaneyem ede san kasiem eba ye teacher ni a wo san ye hene hwe wo na ho asem aba yo wo obo mumie no obi atimi ya no why oba no okuno ya ma wade na efe ma nwotwe so motiwe asem kwada asem nwie sem di beka ho sa kamu ye ni du waje ko na je obedu dwan senye yi kwaye mu nso de hodin kama de obeti ane no nkwa o nse dante de bia ndi we de mienu de momod na mfa ka ho mon fan so ya foso na tu abedu dwan afi mo kwa sen ne ya no ka kire mo ye kwade a asem o ka kire se ye nya botere scan die obekwa akwaje no de aba nya botere man sa no ka ede twato a mo ne kasa ye kan say ede twato a mo hu no wo de nye phone zukura mo ne shia ede twato ye ni shia na me ka se bronya ni mu no ye be di Christmas na ye kwa se no enkura no so mo koto form so bia o mo di ko school eti ye sra ne se na da woro masika no ye pese ye begie o fa ma ye na ye ka say eno ka say to no se ye nko na woni panyine na kasa na panyine se wo de be fa email so ne na akofa email asem ba mu ena me ye ntia ye ba ye se ye si empe email bia on de first scan ye den e ma yen eti ye gi esika neska oso discard e fa he oso bibi di email ni ma de ko fe na email so so ye discard fa ada ye qnet fo ada omo na kura wo musika wo mo email ya discard fa na nya email na nya bia nipa mi busa se mobile money email ya mobile money papa wo email wo email oba de email ya de email de se de letter na fa ho message no ya friend so de ne de letter na fa e bia na no ma change no si enya person ne ma no ma sesa bebre o email de ya mfa scam o mo sesa no e bia se de timi diska fa ho a Dabi. So the teacher ni. Ebia @gmail.com. @yahoo.com. The letter ni e na. Your messages ni e de fa. Ebia no masesa no. Unze na ma fo do mutimi sesa bibia. Email de. Na mo de fa email na ma no. Ese discard si wo nsem. Onu ane sem. Won kasa ye mu no na wo kasa mutuetua mo tuetua ne sai. Mo de bi coin na chire mu de bi coin sai na mutuetua no. Se sika ne de oya ne se. Ebia for 100 million ebla now de ko ebia for 50 million ebla now de ko sibi o si ye no entina nya na wunya momu ana wo ha wo se fase bra wo ha wo se fase bra wo ha wo se fase bra de oye no enso so won kasa ye mu no wo se obia ye 200 million ada no anya momu na ye fase bra ana ogigi ye ne kusi sa se okase obi ayetu ebo ne de wode bai nti wode bo no bai on se sika no wa nyini nyina de sport wo na wa nya ama no ana se wono na anye nyame na menya ama no de chense ono wo ya wo se ebia fa se ebla wo se wo hia sei so na ma be fie no ma be sika na me de ayede na me de ko wo ya wo se fa se ebla nti sika ne de be ka se me de ni nyina bo mple ko pe na de ma na yetoro okay nti wona ne bisa bia sisi ya de adro ni ehia 50 million de fabra na de ko sisi ya ehia 100 million na de ko eno wakeka abomu a sisi ya kosi 4200 42,000 why okay akra okay eja kwa me menya na anka minim sese ye discover email da AI Sky ya defa email. Ebia na ya address na want ni na. Address bay. Ebia wo ka ebia. Ono na ya ka kire no wo se da bi. O se email. Mr. Mrs. email.com no dey mo. Opanyini. Se na me kasa pin kan obi abetumi ayi ano. Opanyini no. Na mate se protocol wa ye bida. Ntia musu munya gidi di size kan ko ma. Nice question. Mpacho ne de Dabi. Ni ente se wa ye bida. Den na o ka se papa na banti mumla me hia no no. Mo ko ya na papa ni ho no. O ye ko obi.
ma mo te say nipa na one ne kasa na say mu ko na nipa na ma ne no ano no ko de wo ye kodu ho no mo a wo ye ko no nanso ni e wono ni nipa ko no mi se ne obi no na ya za na one ni ye o se die ne ye ntimi nkyere munim ni nkonwa di se wo hene no oye Alex nde munim ba wo di akonwa no munim di on de ma no na ni nua meda ha ya anka nkyere mo okay se obi ka se musika no e na odi ko di hene na wo be di ne de ye gitum e be je di fi se scanner odi de ne doso ene mu nyama nke dabi ye jama ne kenye ye sa wu na wa konwa to wo obusuan mu na wo kodi wo hene etimi masika de entimi kodi hene ne sa ma wo enye yi nse wa nyesika na mama a wo be nde wa nyesika na ma ye de ne se ne ba bi ni begina de ne wo ntini ye de abeda mu no nti ba bi a ifi se mo office ye de kwa e be ye bi amada woroma ye mi ye ntimi ko bonu ya sa ne ko ne nam ko ka ya bonu dua ko so ye som ne nkyere se ye mu obi dua nko no ye mla kwan ene ye se de ne fa so ne nso mada woroma ye de abeda mu nim se mo be kyere ye e kwan ya be fa so ye de no na mi das menso me das hey meda ha ya nso akofa asem aba meda ha ya akofa asem aba okay ye ba bepe na Alex no aba homa ne so sebe ensem bi seyie no ye mfiti preko pe emfa ma afidie so muntie ne yie sebe seye wo buo ni anidie de ma Asante hemfo no saa ne wo buo ani anidie enso de ma Mfante hemfo enti se wo ye ohene na wasem ba ye nimu a wo yiri mu an ye bum so pa asumdue aye ma wasumdue na mo mpa asumdue na opa gedigedi a se be mi amete he menya ba yira abre wadwo ko nya nana na den yankopon ada romanti enti ya de sa jata ne ma ne be ye ho adwuma ama asisi a opese osisi obi no entumi maso ya kan obi ne yire onum da wiram tu wo shada ma ma wo wawura hoda ankra ne ba kokula de e kire kula na yensa yankodo ewe na blonya ne ba besie no na ye bo atrizing e wo body no ase eti ye wieye na ye didi wieye no yakowura edanum ye kwakoda enkra ne pa no adana pata ye ya sa abona ye somujan e ho ne ye ne nkwala ne nyina sa amani amakwan nti ye ne nkwala ne nyina e ne kowura ho no e kokoda e ho ma ade e chen ye timi anna sa ade ne ye de ade ne twa ho awowon so ewuram fi se ye roba eti owura se a ba kokora de na wo mada eti me nso me da me na ya na me de torch no etototo sa o hwehwe ho hwehwe nti ya na me da me na eti me bɔ mpa ya wie ya me yes me fa torch ntototo ba bi o mo de da no entwa wo mu hunhia me yes wo wono kora no me nhada nim ti wira mo pa nso me nhada nim na de ban wa ye toro ne ho no toro nye onye plemle ono nso onye kyere bene ne ho no ya kala foforo bi ena me hwese wa be wula mutimi tie mo fla papa na woni ni so wo hwese kan akora wo hunu tie hwese wasa wula efom wa na wo sa da ne ho a wo ko enti obi ene ne yire emfasa ohyiwe nyina mu onfasa ahyiwe nyina mu onna wiram na sebe wa wo tifie wo ye teacher ni na wasa akwa akodi hene befa wo no musika na afa kodi wo wa henie saa ne yeyo no saa ne yeyo no na Alex saa ne yeyo no wa henie nimu no saa na ehemfu mpanyimfo no wo no mo kyerɛwo saa ne yeyo no protocol wuni bia eye force say ye protocol saa ne yeyo no teacher ni wo de ho ko for protocol mu aye dai na Alex saa ne yeyo no. There are some nyuma bi wo hono mo a eye very noble yemfa ye ho mfore nyoma bi mu kosofo ho na ka kire sofo se wanya police station asem enti won konko beli obi ma sofo be ka kire o se ontumi nko kire se e kire bi asem ba ho na nipa kro dwane a sofo na nidi akwa ba mu yi ye kwa akoyire no enti nyoma bi no wo hono mo a asofo ankasa so obedi wanim no enye yie ontumi because of a chinase munti
na teacher ni wo hye saa de wi ase krache ye no be chia yam so ye no be chia yam so pa Dr. Basa wo hote say nyame na do me na Krobea ye de nyame ase ena nso ye fiada ode wa ba be kan ye nsa dru fiada say ya ye ka Basa herbal ointment ene capsule so no ho asem ye di ho adanse ebo ho dawuro kira mansan se enu nde nupa enti wontutu anamon no nkonko pebinto ena nso ye fiada de na wo ka kire ye ana Krobea me das dedika mechia Asem Beba Dabi atiefo chia obibia nene ye no bedi nkomo afa Basa herbal capsules na ointment no na nkomo na be sha se e de free e ma so na e ma no na da bia ya na ka se wo mu de na ye haw wo mu haw no mu haw no ye kese because oniba da se ni otu na wo yam nye wi a e de se ka ne nje nya adwuma o spakia ye tititi o tia so nya dai enko enti Basa herbal capsules so o ma so mdwa be fie Basa ointment o se e be ni nyina ma Basa herbal capsules no de mama sha se free ma no ne se obi wa o sori a e ma ne mema nyina obi wa so na ne yefunu ne yam ye ne ya ne yam dwa no odidi amane akom di na amane odidi mi na bro so na no kire no Basa herbal capsules e yes adwuma ni free wo e be boa ma unuma o yam bejo fom e ma wati medidi e ye yefunu adwuma pa obi a ne yam tutu no obi a ne yam ano obi wa ne yam sanfon no ohun aduana na wira ho Basa ebe mo odidi kama Basa be ma oni aduana ye kama obi won so yefunu yare no agya bibi dize koko e manipa yefunu ha no pa wo yam bom koro obi wa kotorete ogya na ne mogya ide ewom eno so Basa yes adwuma ni firi onomo a ebe boa mogya na firi mogya na wonom o no okotorete na etu atwa de to so biem eye ema omo afichiko hawo oba bi ho a onyini make da bia meka akoye bibi dis family planning eno wakoye eti ama wotwa bra amramono oba bi ho age of 36 no wotwa bra bosumi so beso no ne nufu be hyehye bosumi beso na yase be ne ya esumoja bia ye dai ema saade ne etew so a wonim se wotwa bra mesraw wontwa bra eye family planning na wo ye no ena de sa ohaw na ide abreo sa nipa no titru emfifre timi free wo mu wadware aye bibia weso do ogina faase ema na ho eduru a opebre kra no an emfifre free no mesra opɛ Basa capsules so ne bi na no mienu na opa mienu anwumre ebeyi sa o na free na dia na sa ha adwene kese ne se sa de no se ba no wanhwe so a ai ma yare na free wa yare adinya agya so pa pressure etiamani bebrebe no pressure wo munya no efi sa de na because utwa bramra mu no ebra wo mra no so ya edo ha oba so wanya dro bi so anu mambaja na anania de sunsun so de bra no so se ebe mu wanya fibroid tebia no ofra ikopu no aya se dindindi e de sa ha wo ne bapa etimisramu de de sa wo mu se obu onso so a family plan no ye no esa chima emoja no ba ne baka krabi na jana afishko mu hawo na yase ne dindindi no omo no yeden painkiller painkiller no so da bia me kan wasem say doctor me anya ntia say onipa da sani senyo how dendende na beba painkiller no kan ka fi wonu abi emprenu mprensa na de abosumi bia no uti 3 days 4 days and 5 days anu painkiller e de na benya ana din sunzo zo ulcer ento oba bi o onya ulcer obeka hospital doctor na diagnose no gas onya ulcer me didi menya fasting menya bibia eye painkiller na hono no ene dis how na bro it is a won pe how no a edra so opa kire opa ho kwa na dey opa kire kwa na Basa herbal capsules na dia medi eno no so be wie no onumu a ebe isa ho na firi de to so bia mu say last week na Krobea say mo ye program abonten no me ba na me ka ho asem na me be ya me betra na me tika mo abi frɛ me dia dance bi ba ya was doctor what kasam na me ba me tnam show o ye papa panimu enti asema o kan e to makoma so ma me kotobi o se na me cheche bibi say oba enya white ya e che ansa na ye dey e pie obi wa betimedi so 3 years ebi dey 2 years ansa na wontin kan wase
ɔse kwa mie wo se problem no wɔ no na anya fie miensa enti oba wasi so wabu nsa de a wo kwa agya na onko ana ate so de ke basa heba ka so no pebi na nom mamre se mi ka asam na to na kuma so woto bi ati chairman man nananom also omunum do no the ointment we can we di ba 5 days ni nana ba ko ɔse ɔgye ade kyin a kɔti ni yie no ɔse nana ba ade ɔse eniema na wɔ ade no ho no na nya de ketwa ɛna ohunu sɛ senka esie ne ba no akora no so kɔ ohunu be ma da ejika we no obo se do ha obebrebe de ebeba no etimi sra oba bia o teminka bia se o white se woni bi pe basa heba capsules to mienu no 15 days se siewa ebeyi ade ebeyi no waba okay na boy because fichikomo hawo eyade edi emanya na mema no so de ekuyen oh because ema no edi unya ebi wo ha wa hu ni ntama esewa wo de wa hu ni ntamu a emapampan ye de eba ho wa hu ni ntamu a edu a obenyina ma no bebebe onyina na ne sisi achia sa ne ma no na se white ne wo so no wanya adu papa anom adu papa bi se basa eba ka so anom a onum a wo se yare no ebekọ ba ase nya de entu aboa no so se ba bia wote no wantena ho na de yare ka ne se yare ne ka no wantima nkwa ba bia okotre titiri yo sisi ana okotudwe da bia nam kase enuano ma no wo ma omu kuma kokọ no wo be kuma aboa kokọ ne joint udwa ba bia ne joint wo bia wo se ensuo tototo bi gina ho sansuo tototo no ene na gono emoa no ofiri wase a aho no wakotena odi etu otwe nsuo ni nyina efiri wo bo se o joint na wo ya dendenden obi be ko hospital yase ne kase ra de ehin uzo okuma kokọ a ne joint no ya na gragra obi wo ze ede pa ensuo no wo nipa wo de na wi gragra no kasi ni no kasi ani mu a na ewe ede se wo mo obi o yusu ka yusu shaft grease ni free mu a obo so ote ne keke eti nipa de sani no sa de ni free wa ede sa o ha de bede ebebrew eti se onya basa heba capsules no sa na mema no so we abrantie bi wo boshen sa wa bi aja bank n'anim wa oton branders ne irons oni de age of 50s osi no so kojori nsuom enu onya jusumoja ento ye drama ne koi na ade a be ka no so ye oso wo na ne be mam ka ne pe osi atena no so tam onyini a office ohunu se ofa oba no on 50s na se onya 18 ohunu ya ze o ze better to something atena no so ba o hia basa heba kapso no no ye no sa o ha oni nyina de afiri no so ada wo me wo se abasa ne de wo hia me na oyim no de kire me wo se esa ya no watobi etimi so wo yo bema na so wo sa o ha no wo afichikom ha wo afichikom ha wo gono wo so a tobi eti oba wo tobi a tobi ma okunu okunu so tobi ma yire me so enam yare bia emema no so oba benyama ne sisi asai no be man so wanhwe no wanko a eja osisi ade dendenden eno so no ekira so cha na ma apostle na ide enya problem eno no ya so obo se eja oyemtim dendenden okotorete eyi ate se aponchi sabi aponchi bin no ehye sa ade no so si akima na apostle no woka enti so pe basa e ba ka so so bi na ide ono no ma ebeyi sa o how na de efiro ya na mema no bebe frema mbusam se eduro no doctor da bia wo ka emanti na eto ana eye mema ho adwuma pa go na mum emane de ne se oba wanhwe ni ya na wawo sem no oba kwa aware no wanwo edo hawo edina da bia ma ka emane de no na eye mema ho adwuma papa na ze be ma no no maduro no na onum akwanimu a eyi sa o hawo nyina efiro o ze last me bana mi chirechire mu se basa heba capsules de onum a etize football away de o ye training da bia emo ahodene da bia be hia bia otimi gina bobo eti onum a eyi emema ne de efiro na basa heba ointment ne de enu me kan wasuma ne ma wie ka crash ameka so wo bo shen we ya o si gbanu na jumontele ni bi wo be o the opposite apaso e free word ne naso enti apaso no won na so Rashid ko hospital mamu ye na say this also omantima mpa omu dresses so be di 3 days na na ho no hey enti won o se basande omo no se papa je dro bi
ɔte basa no de tare so ɛde maa no wɔ sɛ banagyi ɔba no gyi adeɛ kye ɔba wɔ se ɔpaniwo nkono tibi to wɔ so ɔyɛ a na ɔhwumyɛ ɔhwum firi ne nsa no wɔ se mekɔtɔɛ wɔ so wotɔ de sɛ wɔ so wɔa na ɔto 2062 wɔ ne prodium ne kae dɛ wɔamusa de bo ɔtoyɛ koraa wɔ se gye ne fa kɔtɔ bi ɛdi 3 days no ne tɛrɛ ne nan no ahono no ayɛ dɛ atwetwe ɔyɛ n'adwuma ɛnneɛma a basa timi yɛ no no basa yɛ adwuma basa ointment ne deɛ meda bi am sɛ menka ho asɛm amanfoɔ na ɛdɛ ɛdi ho adanseɛ ɔmo di ho adanseɛ because maame bi a ɔfrɛ me sɛ ne ba ketewa kɔla ketewa afei no ɔwɔ 7 months ɔsɛ akɔla no wɔ 7 months na adeɛ akɔla no yɛ no ofie hɔ no ɔsɛ akɔrɔmfoɔ bɛsesa ɔmo mpaboa ɔmo fie ɛdi sɛ ɔhɔ bɛ fie hɔ na ɔwura no mpaboa ɔwie a ɔbaa no ɔsesa mpaboa no dɛ abɛgu dam akɔla 7 months yo sɛ nku no ama no adwuma yɛ dɛ abi ɛtumi sɛ ɔbasa ɛba ointment no obi a honam yɛ awɔ so yɛni a me nua no papa bɛka sɛ yɛkuafo yi yɛbi pia a mɛkyɛ mu bi kuani wakɔ adwuma baba fasra sɛ baabi a moteam sɛ ɛmoa tea ne adeɛ no sɛ munya bi de toɔ aboa no foro wɔde fefa so a ɛma ne nkɔ baabi a ansa na wode akɔ hospital sɛ ɔma mu yɛ adwumaden obi a ɔyɛ mesi carpenter ne adeade wonya basa ointment no na ɔde sra na ɔnom capsules no basa herbal capsules so ɔmo a ɔmo cholesterol obi wɔ hɔ ne na fura yere tan ɛma ne bi wɔ hɔ tito ɛma yɛ anteantea no wobɔ sɛ ne yɛfunu no mu akyɛm yi no ɔhyɛ atadeɛ no bi wɔ fam no bi wɔ soro mesrɛ sɛ ɔma straight na mayi a ɛmoayɛ ase yɛ dendenden na wayɛ ase yɛ dendenden no a ɛyɛ bra no a mogya na ama no ɛna ada hɔ ɛtu wonya ka sɔ so na no nom a ɛbɛna no mogya no nyaa dɛ ɛfiri hɔ na ɔde nku no so ɛdɛ ɛfefa na bia meka sɛ ne obi a ɔte ka ma ɔsi ɔbɛpɛ nɔmba no nɔmba a ɛde basa ɛde yɛ adwuma ne 0244 26  77 25 0244 26 77 25 na obi a mi kase no ope aduro ni bi atua ton me pa cho ope bi sesi a okroma ba bi obeje bo fredmens e ba obenya bi me se mo amukọ dane ho ani misti wa na mo se enku na sa no on se bosumi na menia na last week mi bi akoma wo mu okọ hallelujah back ke obenya bi dane back ke obenya bi luka from kejetia gate 3 obenya bi okọ smart eba boase obenya bi fojo eba bekwai obenya bi na open mako ton so abu akwa o seso herbal store so o nyina abusa me pa cho over the counter store bi e ben obi awuram uwuram no se ope basa so kas oni basa no yi aduro bi ama wa hwe number na e wo ho no mesrɛ obi wa no onkotu aduro ni bi ntone ba nipa bebusa no no ninku o aye ntone na no ye dey ode ma eti se nipa ni de aduro ni ma se ne kasos no se ne ointment no mesrɛ oya hwe number we 0244 no 0244 26 77 25 hesa number no sa number ni hu a fa aduro ni dey fama no okay ana da bia me ba obi dika nam krom ha se oto na aduro bi a obo abasa na odi aduro bi dina soso me pa cho enye meduro ni bia obo aduro bi dini abasa mintimi kana aduro no ha odi abasa no ono ne de no me de ne ye basa ono wo ye ne abasa no obo aduro ni dina soso me slow so odi ka ni besi ho na ukọ na sa number we ni ho a na nya me de ni bia ma enye dai ento because min kunu makachi o se enhyehye o de sra ati se de odi nkuto e de extra so de beka ho na be hyehyewa na ade ahono sa ade ahono na de ye de a ebe hyehyew ada se be hye no ana ebe pai no ana ensuo hye ahwe agu so eja hyew anwo ahwe agu so ene o de sra o bedware wo ebe dwa wo pa ba e ma ne mombombunya ono ne de o de nam no ehyehye eti misra mo obi frame say wakoto bi di asra ne bakola ni su okaram say edi aduro number be na wo ho won say number bi ani ho anam say utie ne wo hene osimitie na Krobea Otec anam say number na bobo no aye afa no kofa ka to bobo number na say maame enti wanti ukumu bana ka wa no aye de okuno watie na Krobea wo so obi so adi adanse so odi nku na sra ne ba ama akora no anante
abi asabra ye no na sabra ko na ko to nku ehihye be na odi asra nti mesra mo number ni de mo hye number ni so si number ni so number ni 0244 26 77 Opanyini mesme dase atie for Dr. Basa ena enawie yi waba abesom no mesre mo number ya wabodin eye number seseye ya ye kase wasore enti dia wonte ase na wohia mu nkyiremu no se ofre papa no a obekirikiremu nso na ode amount aha ye 102.9 aha eye Otec Asem Beba Dabi dwumadie no wasugusu awutie ena wie wo hweyen baabi anso a wo wa awutie ana wo hweyen no Yankopon hyirawo na wonye okese ena wie mahu se weda no emu ehye emu nso yehye seyi a wohia bibia udi bekulu ho enti na mbetena seyi a ya meka Vim champagne energy drink ho asem na mede kyerɛw no Vim champagne energy drink Trillium Industrial Limited and this drink we aba na wudwumadie bi a wo plan se wo be host no se wedding ana party boys adofo ne ade hie bi hia munye ready se mo ba ba gimani se Vim champagne energy drink wo honko ade a mawie so far eno ne drink asisi a obi e ka ho asem Vim champagne energy drink enti ye kan ye kan se wunya bi na se wonom a de di kan ye koyo e mausa super refreshing no wa utumi se wanom adepa ene hit with instant boost e ma wo ho ye den what you say enti dwumadie na wo wase no uhia hoden se be ya wo be stay active ubegina so na obeye alive yempe da moment bia enti ne ye ka kire se wo low energy a na se wo pese wo feel vim no wo pese wo feel vigor no wo pese vitality ne kanya ne ho a eya nom Vim champagne energy drink ye kan ye kan sa adofo adehye ne omanfo nom ewo events ahodo ase a e ma hoye de me pa che ye number ni o pedodo a 0322 190877 0322 190877 unya fresh ahoma we pe Vim champagne yen ne de aba ye beje so na ye de wakasa and a simple plus phone accessories and we simple wayo a very good afternoon to you the man Simple Plus himself arofoni ade hye papa no waya de kire se wakofa nepa e de aba my Ghana yimu ye kan o phone na we use se betumi agina na gina yi a ejina accessories a wode ka ho make say o phone no ne charger no enye wenya nya se charger no na wuhu ya woto ye o sefa entina uyusu de bi se wunya charger no de ye papa na ye phone na ankasa de yeah enti me no ka say se wo pe Samsung ne phone chargers o pe Android phones chargers ana wo pe iPhones enye se iPhone bia charger fa o phone wanti ozi we ya ye dabi wo bia ne de enti brana beto Simple Plus de ne bi na won kire omu na te ase mo pe power banks mo pe phone batteries mo pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset ni nyina no se munya Simple Plus ne phone accessories ni bia wawie se wo pe phone cover o pe iPod ana wo pe protector phone accessory bia wo hia bia no look nowhere look Simple Plus wono ne ho na hwe na wo hwa ha aha na abenya papa no yaso ye no ba ko wo kejetia enka ne baabi a ne ho ye toilet dan ho no masalachi ne nkyɛn ho no Simple Plus aso ye ba ko ho ɛna sɛ ugina kejetia Dubai getu animu ho a ne hwɛ animu abrosa ne esi getu no opposite no ne hwɛ animu no frosa abrosa no bra first floor ho a Simple Plus aso ye ba ko ho na wo ya yira ye no mesi ne eje freyen betu bi koton beto ne nkronko na fakodi udwuma 0244 59
0374 ɛna 0241 709636 unya fresa ahoma we ya simple plus for ye yɛbɛgye so no akasa ne akyerɛ nsɛm nso ɛde amaw na we traditional Dr. Dawood ɔno ne panyinipa a wɔda Dawood ba hospital ano adɔfo ne adehye yade de ya ama me ne wan sɛ yɛ yade kuro ya o obi nso benya wo a efiri yade enti enei sɛ yade aba bɛbɔ wahwe ho na wode anante wode akyinia hutɔ bia nim onua jasu ja adwendwen no wate na bra Dawood Herbal Hospital ɛgye so krapa ɛdane yɛn kane na Metro FM ni wom no saa da no amu ana sabri Dr. Dawood odini dwuma sɛ woyɛ ɔba na wo paawo bɛma so ɔhaw ne firi wo na untumi nyem ba no ana sɛ yɛ ɔba na abra papa no bɛyɛ hwehwɛmu ɔde aduro bɛka mo bɛti bɛsu sɛ woyɛ bɛma na ɔbɛma na wu ɛdafom woyɛ ne hwienye yi a wo ne Dr. Dawood hyia ɛbɛsa pagya emu ayɛ mmerɛ a ɛma no mpɛ wine no wotwra ɛsɛ sɛ ɔbaa no nso tumi tena so bi ɔtena wine no so bi meka sɛ wo wine ne ho ɔmɔbɔ wayɛ ɔmɔbɔ wɔ Ghana ha bɛɛdɛ no watumi ayɛ yi brana Dr. Dawood nye yirim na wine ntumi ntwere yɛ mfama wo bɛɛma sɛ woyɛ obi a sikyire yadeɛ mogyaborosoɔ stroke yadeɛ aka ho ato hɔ anaasɛ namu yadeɛ bi na ɛtetew wode anante akyini aworɔ soa wowɔ mpaneɛ bi ne bi a ɛmfa brana papa no nyɛ hwehwɛmu ma waduro sɛ wo prostate no na kyematɔ aba ho a ɔbɛboa wo ɛna sɛ yɛ kooko fibro sisi yadeɛ brafo bi woyɛ ɔho hweenye yi a ɛgye so krapa is the location Dawood Herbal Hospital wobɛnyu ahotɔ ne number yɛ 0244 886437 ɛna 020 168 1717 na 3P garlic mixture no ɛyɛ duro ɛyɛ Piwak natural health for ɛna de sɛ duro yi aba ɛyɛ duro a sɛ wunya bi na sɛ wo nonom a ɛboa ma nipadua na ho ɔde gyina brane ne senti ne sɛ duro we natural garlic wom enti sɛ wonom a effectively emogya no tumi di afurusa ne atrantwie yie eyi firi nipadua ne mu me mogya tumi nante enti wa wo pressure nyina yie wo cholesterol wo soro wa ye kan wo immune system no aye weak enti yade bia na ebobɔ wa pɔne wa pɔso ye o ya sasabro nie eto de bi kura na wa ho no enso ye kan nye duabo kɔna kɔtɔ 3P garlic mixture eduro ne bɛboa wo ba misie ba kɔlna keba dani heba ne baby eton no bia abenya bi frɛ yɛn wɔ 0248 928824 ɛna 020 100 0021 ɛna Asasu Herbal Center ɔnum kubi herbal powder weekends onua unya kubi herbal powder bi apɛ bi wate weekends de no ane Friday eduru Friday ni die no wɔ top enti ye kan wo yam hyehyew e wo Friday yi mu ada bi a match bi asete ama wo e bi a oyire ba weekends ukunu ba weekends enso kwabra ni weekends ya wo kwe wa utumi se wo ko lusu match enkoye wo hia kubi herbal powder be me se wa ye mre wo mpamu a efiri o de efiri no e na se wunya kubi herbal powder bi a wawie be ma wo match bi asete na wanya ukube nsuo bi enom ne saa keke pekubi herbal powder bi na tufra segum na kanum na de enom sepewa de nkakra be ye 15-30 minutes to the main match no say ye be si agoprama ne so no sepetwan wa de obetemase kwabra ne wa say ye twa wompo akora ofie wadwuma nso ani adabrijo 2 minutes ya nso hunimu tutuo no afamu ada oba na ni nye yesa ohwe din na ada mpazo ene yo kyire bi abegyere me e ma no mpe obegyawo wa hwe ye obefu achi nanso wunya kubi herbal powder wawie obi abewi ni ade nde ye wenwen ekokoba sa wonko awe ne na oba na anwe ne a obefa wachi enti bro Otec FM ha bagi kubi herbal powder bi sensuo de na obenya sabigum kanum nanom woko misi herbal ne breze rekwa enu wo murum Fredimens enso ewo murum ho
ɛna Kolinak enso wɔ Ashtown ɔmo no wɔ Ashtown Misty Eba ɛwɔ mrum Blazer Require wɔ mrum Freddie Mens ɛne Kolinak wɔ Ashtown Ofata drugstore wɔ Buakwa Kofodia station hɔ ɛhɔ nso benya kubi heba powder bi Fodwo heba ɛwɔ Asante Bekwai Smart Eba wɔ Boase okɔ Buakwa Oasis Plaza no heba shops ɛwɔ hɔ nyinaa no ubenya kubi heba powder bi saa na akɔ Tech Junction a Atonsu station ho Kratchi bi ton phone accessories ono nso age kubi heba powder bi enam de ayama ninti oton ne ho oba top amazing ho watafo pankrodo a ubenya bi ba bi a wo bi a wo hia bi no sa wo kone bi ni ho a fresofo asamwa won na aye kubi heba powder the number ne ye 0244 166602 and 0243 505775 Fra homa we na one empanyimfo enkasa ene Prince J mehu se wo de wadwen kiraba no se ye on my way die agro woni pani so na Krobea me monitor wo Ireland na agro woni pani so dodo anyanyam bia ehefa ene wo nipa bidi a ye free protocol had ye see am ya akra me hwehwe protocol den me hwehwe den o mayimu protocol de ene wo krum ha pa me hwehwe no akra Krobea ayiwe papa no mo hwehwe no won na agi wo musika ska na yedi si wono ne nsam yamfa nkwa soja panyini bia enti ya giska na ya agi afri ne wo esese mra ne kurasan ni di edio le eno wasana Krobea me wa Atlanta ena me nso me hwe asem no eden na wo sebi obi nkoda wiram na wo de fa protocol sem agi obi sika 420 million 42,000 Ghana cedi sabi ye sika ketwa na why saade we Daniel Boateng was say aw nana Krobea asem we die ogoro mensa no say asem o onyame ne eboafo because eden enemre o kaska asem se me diska kofa email ya diska fa email okay ye be free teacher ni no na wa kire yen email kura o diska no atoso mama ntwa me homra apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma January well being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie dumienu nka ho. Our pharmacist na Hepa shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bibi sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kanesisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisimu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya
mu a na firi yadeɛ ɛna apɔmuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne hunsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase ataatai stroke ɛna deɛ napɔs ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no bi ntɔ ɔbaa bi a ɔpɛ sɛ ne yɛfunu yɛ flat no wohia smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ bɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn sofo line alignment ɛna tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban owura bra da bia sanopo awio anwumero mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efi kama a wotimu yi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa so nie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfi duduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban he mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve More energy drink. It they give you them. The body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See, combine me, they give you go and vitality. They were the thing they do me, come and taste and see. More energy drink. It they give you them. Energy drink. It they give you them. This advert is FDA approved. Adipaure ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa
wofa na se breko sisika wode money fra broche nyina wode fa seche dumasi rural bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyie no ebi enie wɔn gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account susu account child account fixed deposit Western Union money transfer mobile money transfers interbank transfers USSD Momo from wallet to account and account to wallet Ghana Pay ɛna afei yi swish wɔn ɛyɛ bi ɛwɔ wɔn akache Saudi sikato seche dumasi Royal Bank branch bia obetima yi no wɔn branch bia oh sir ɛne yɛ menso me hia bosi a me de betre madwuma mu na kwambe na mefa so amesa beka bie Omoma salary workers loan public and private nyina commercial loans agric loans and a funeral loan Omoma smart loans na no dia ye de ba abaye adwumayefo a omogye omakatua efa controller and accountant general seche dumasi rural bank meni agye omo hyehye no ho pa ne me hu omo akyi akwan we omo headquarters no wo seche dumasi omo ban edwa no edwira nso omo wo main station omo ban GP RTU abrosa no Kumasi Kenya ase omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu Anwraga onion market no omo ban no pepepe aboabo omo wo asoase kwa no so ho a post office no achi pe tafo omo wo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo wo bompata omo ban Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo ne nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampong municipal adidwai omo ban health center no chechire afija kwa abre omo ban police station no enu ntisa ya frefra 05016827737 ana 05016179924 such Dumasi Rural Bank PLC the bank with the vision hanye kom abusapani abekasa titru ni ema no emema mo so mo ka ho eye abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nya nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo wayi ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efuru sade omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane car papa wode fefunu poor bearers embrantia wo su efunu de maachi enhwen asiedie efuru no tade local ne foreign nyina picture roller boards video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services anuanuane wo yiase e wo asofo a wo yehufu som wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there it say everything under one roof abusapani we dey ntwaso biu God's Way Funeral Home no a any the right company no na ye be hu won o Kumasi asafo labor kani kokobod dan no ehwe animu ho a muduru a mumusa ankrato ana momfrɛ 0322 006 221 ana 0243 7374 57 ana 0266 1946 78 Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya. Yasan Bebio, aha, ya 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi, you know, Enamasugusuwa, and there we are muti, and there we are more, hey, and they, Yankwa Humaneso, na yempe nana less emfa nomra na ewiei sentia o sendi sikadi afa email na besi sabri sikade maaye no edio on kan fa nkyere yen na ska no ye tumi sende fa email a eno so nkyere ye kwankro betumi asende de afa ho na enkwada no sesei ade anka ode wo no mo kɔ no enkwada ikura sesei school no ono mo san akobiewu enti sika no wo he eno ne asembisa awiai ye bisa na oba ahoma isu ihye ne nso se Volta Real Limited for onom eta yachi ewo yendwuma ye die mu Volta Real Limited no eya asoye ya ensuo hu dwuma ene yedi yetu nsuo mene wo kan hweye no ankofa nkwankyefo bia mo no a metu nsuo ama kyerese enkusi aga enti fa Volta Real for preko onom nanim nsuo tu de enti a wonom ya ade wo nsutuo ho ne se onom wa animdifo a etu nsuo no eno ye baako mienu
ɔnom wɔ mfidi a ɔnom de ayɛ adwuma no miɛnsa ɔnom na ɛwɔ track record no enti so obi hia nsuo no ɔfrɛ volta drill a nsukoro gye nsu papapaa ɛna nipa korɔ no ne nsa bɛka enti sɛ ɔpɛ sɛ yɛntu nsuo no wɔ fie wɔ adwuma mu wɔ land bi so anaasɛ nsuo adwuma na woyɛ yɛntu ma wo sɛ bɛyɛ a wo nsuo no bɛyɛ dɛ a ɛyɛ ama volta drill mmra mu so wama nkwankyɛnfoɔ bi nso abɛtu na da bia problems nkoa na nam mu a wonya frɛ volta drill a yɛbɛba abɛsiesie ne kama ne yɛde ama wo ɛna yɛka wo nso wopɛ afidi a yɛde tu nsuo no hwɛyɛ na amanfoɔ ankobu yɛ azanfoɔ adɔɔso ɛno koraa ɔde bɛba bɔne tantanfo ɛna ɔde bɛbrɛw bɛ contactive volta drill na yɛbrɛw papa ne prɛko Kumasi ahodwo da aban ne main office ne wo so obesunya tachima ne doma nyina nso a ye won krabata ho ye number eye 0244 299520 afi 0266 43 2210 fresa homa wi na woni volta drill for nkasa de wonte ase no obechirim na nyamensa wom heba center abrewa basna de ono ne da nyamensa wom heba center no se woba ebu akwase paase bodwesa anwo a eho na abrewa wo abrewa si baabi atokro da wo ni padua mu bia no aduro bewura na ewura no eyemu nso adwuma na ekwa akoye amwanya onso wahoto obi ohono a na waye mre pa sebe bema ne hunsuo ntumi nyem oba wonso sebe bema ne de mawa wuntumi nguguso ose basnya dio ba esne yade sa wo yo bi a waye mrempam enamu yade hawo white ana se hernia ana wo de ne ye prostate mu hawo hepatitis B bi na etete wa branyaminsa wom herbal center abrewa beboawo wo de ye stomach ulcer wo de ye blood pressure ye twere yade ana koku anansi ana stroke yade unompemu abu ana sekre se hawi uwobi nyaminsa wom herbal center abrewa basna de obeboawo ne number ye 0246 450718 0246 45 0718 ene de fearsome 3 enu nso ye nuomi ensa ebenage hebafo ye ne de aba sa nuomi ensai meka mana moto na wura baabi a ye to nuo wo Ghana mamu bia na koto Hepa Plus Pavi and Plasmos Hepa Plus Pavi and Plasmos unyanya sa nuo bi na se uyuzia unia bibia be ye fine onipa da sani a wote asie eya adwene nipadua na hoden ho kane se wodwene nipadua na hoden ho kane a de aka nyina nso ye mfaso ne nu a wode dwene nipadua na hoden ho eye Hepa Plus Pavi and Plasmos se stroke yade abo wato form esichire yade hawo emoja broso hawo waye kese abroso ma nipadua ne to de bia na baabi woso obi ohono atafodo ha no nipadua mu yawo sebe atenkana teko waye mrempam infections na hawo onye nonom Hepa Plus Pavi Plasmos kyerese ebeboa nipadua na hoden ama akwa di saa yade wi esunkunim dino nipadua ho ye wonu ebia nsuo ebia nso to paye baabi eto nu obia nso kwa abenya bi freyen wo 0542 778572 ena 059 1367898 ada line enko sika no be rich wadum no enum ye na ye dey service no ana enya ayo hoye na cannot be rich kire se nko network ni there was but e bia ho no ana enye ba anya switch off owura no teacher ni na less wanya no da mini na di nkomo last 2 weeks ni ba ni na mini na kasa dia in the course yo nana enchetie for na ye ma o makwa ba mra Asem Beba Dabi so omba ha no almost 2 weeks ni the your friend nana no enya na o se wo central region afashe bi ase ne nana no chef fanti oni mpanifu bi di dwuma ho no free ho ba obeba me asia utu bi friend 7 o se omo meeting
wobɛfrɛ no biaa wobɛfrɛ no 7 o'clock wɔ sɛ wɔne nananom ahyia yɛ meeting yɛni meeting korɔ ɔmɔyɛ no saa no papaa no saa nti yɛhu sɛ nokorɛ bi nkɔ so nti last week Thursday no ɛne yɛhyɛɛ sɛ yɛbɛhyia yɛwɔ sɛ ɛnuru ɔno wabɛduru Kumase ɛduru ne yɛfrɛ na wamfa ɛna ɔma obi foforɔ ɛfrɛ yɛn nti me nipa na menim no nti me akyire na namba ne frɛfrɛ ne yɛwɔ baabi yɛ adeɛ nti mantumi amfa nti mefiri hɔ no na meba na mesɛ ɛfrɛ no bi mefrɛ no so mama ne baabi afrɛ yɛamfa na adɛn na mso mekɔ baabi na wabɛdu ana bi companyfoɔ no aba abɛdu na ɔsɛ wantumi maayɛ ɛno nti na ɔpɛ sɛ nipa no ne yɛdi nkɔmmɔ nam sɛ ne wafa deɛ adeɛ wɔ hɔ na ne yɛ nkasa na asɛm a wɔbɛka ne sɛ nokorɛ asɛm no wei mu de sika ne ma no na ɛnyɛ ɔno nko a ɔno ara ne ma mmienu koraa ka ho a nipa no ɔmo de sika no kɔmaa no na nipa no twe ɔmo deɛ nipa bɛyi sogyani bɛyi ɔmo twe ne di ɔmo atwe ne di ama wɔtumi akye wɔn ɛno koraa deɛ wanka nkyɛn sɛ central region wɔsi ha central ha ɛna wakye wɔn de wɔn aba eduru hɔ na ɔmo bɛduru yɛ no na ɛsɛ sɛ papa yi bɛtaa wɔn no n'akyi ɔmɛtaa ɔno wɔde sika bi ama sogyani bi papa wei yɛ ɔte wei papa wode sika bi kɔhyɛ sogyani bi nsɛm ɔno no mmara bɛdi adanseɛ ma wɔn sɛ ne ma no ɛka ho nti sika sei ɛna akɔdi ɔno hɔ na ɔmo fɔ ɔmo kɔkɔ na ɔngye ne sika no ɔmo frɛ papa yi ne ne yere ɔmo sɛ ɔmo gye ɔmo sika afiri no hɔ ɔsɛ okay nti ɔsaa call back ɛna nipa no ɔmo gu so a asɛm no wɔ apolisifoɔ nsɛm sisi ɛne yɛ sɛ okay saa nipa no ɔyɛ hwan na ɔsɛ ɔyɛ sogyani wɔ hefa camp bɛɛ na ɔwɔ ne nyinaa ndeɛ wɔntumi ansa yɛn nti ne nyinaa yɛ sɛ okay ne yɛ sɛ yɛbɛhyia a nkɔmmɔ ɛwɔ hɔ no na yɛdi ne yɛ sɛ okay ɔmo wɔ ha nti sɛ wɔantumi ama deɛ a yɛma wɔ no mo nkɔ the following week ɛyɛ la ɛnra yɛnhyia na yɛnhunu nkɔmmɔ a ɛkɔɔ so wɔn sɛ wɔn hia wɔn sika na ɔsɛ wate nti yɛkasa wieɛ no in a 10 minutes time ana number na ɛfrɛfrɛ no sɛ afrɛ bi ɔfrɛ yɛ a yɛ sister station baako ɛwɔ Accra ɛna nipa no ɔno yɛ adwuma wɔ Kaso a radio station bi wɔ hɔ ɔfrɛ yɛ a ne papa ne saa nana no na anka ɔpɛ sɛ ɔka ho bi na ɔmba ne yɛ sɛ woyɛ yɛ nua ɛne yɛ saa ne teɛ asɛm bi sei na abɛduru yɛ anim nti sɛ saa ne teɛ deɛ a ɛne yɛpɛ sɛ ɛwɔ nso ba bi nyɛ nyinaa yɛtena ase na woti mu yie na ɔsɛ ɔno yɛ involve wɔn nso sika akɔdi mu bi nti ne nana no ne papa no ɔno nko a ntumi mma nti ɔpɛ sɛ ɔka no ho na yɛn nyinaa yɛhyia ne ho kwampa a ɔmɛfa sɛ ɔmode sika no bɛma ne sɛ okay ɛne yɛde ahyɛ ne following week ɛyɛ nnora yi nti ɔmo ba a ɔmbɛtumi aba ɛna ɔsɛ wate Monday no ɛna ɔfrɛ me sɛ nkɔmmɔ wɔ hɔ na me sɛ deɛ nkɔmmɔ hwan na ɛka sɛ yɛ nua no wɔyɛ nsɛnkyerɛ adwuma no nana ales ne ba no ɛna ɛdeɛ nkɔmmɔ no ɔse o ase edu nkɛte aba ɔmo mpɛ so ya so ɛyɛ ɛyi kakra hɔ no na ɔmo di akyire bi a ɛwɔ Kaso a ɔmo di saa adwuma wɔ central region nti ɔbɛsrɛ nti nkɛ ɛma ɔmo da foforɔ nso da bi wo papa no obi mfa wo ma ha ɛyɛ wo papa ɛna wa na ɔsɛ ne papa na ba Kumase a ɔwɔ baabi a ɔwɔ nso ayɛm hɔ no na ɔha deɛ adɛn na ɔmo yɛnhyia deɛ ɔhɔ no ɔbaa na ɔde amane abɔ na ɔsɛ okay ne ɔbɛbɔ no amane ama n'aba na yɛhyia ɛno a ne yɛhwɛ n'anim a wama yɛfrɛ na wɔamfa kɔɔ no nti ɛmi yɛhu sɛ asɛ ɔmo ayɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ papa yi mu kɔnkɔnan bi azaa na ɔno agye ne sika nti meka kyerɛ sɛ chairman yɛn nyinaa yɛ adwuma baako na emum wo papa na ɔnka no korɛ nkɔmmɔ a yɛne ne di no ɛno nkyerɛ sɛ sika no anaa wakye obi wɔ hɔ sɛ yɛakye obi wɔ hɔ a papa yi ɔmo mfa ho ɔmo sika na ɔmo hwehwɛ nti kwan a yɛbɛfa so yɛbɛhyia na yɛbɛtena ase na ɔmo ayɛ payment plan na ɔmo atua papa yi sika ma no ɛno na yɛhwehwɛ nti sɛ ɔntumi mma deɛ a ɔma yɛnhu na so ɔne ne papa no bɛdi nkɔmmɔ na papa no aba ha ɔbae wama ɛnɛ yɛafrɛ no ɛkɔ in the morning no yɛafrɛ no ɛkɔ wampeke ba nkɔmmɔdie no mu na ɔkyerɛ yɛ sɛ yɛha deɛ ɔma deɛ ɛpɛ sɛ yɛnyɛ ne yɛ sɛ saa na wowɔ aka as papa pani mu nana ales no woyɛ ɔhene a wɔsa akyerɛ deɛ yɛkyerɛ nkwaraa deɛ
na wa kwara wa kyerɛ ade wo sɛ bebu na fa so de ha yɛn so sa asɛm no so nti na obɛte yɛn kana baabi ɛsesese no yɛ de akɔ me da ase me pa cha mo mfa nana less de nto so ma me mo a mo hwɛ ene mo a mo tie sɛ wo ba Facebook ne so ana YouTube ne so Otec 102.9 Otec 102.9 FM o hwɛ wo Facebook ne so ana YouTube ne so a nana no nie mo mfa ne nto so braso na bra behwe no yese odi ne di kru minim hene a wodi de wo pamfu krum ho minim nanso on ne da so yi o ye teacher ni o mamra na mi hu se ne ye o ye teacher ni ya ye kan o kira de wo nsutam ye no nso wo insayem number 2 area hwa o kira de wo ho eno ono de akosi ni nua meda ha ya so se bodawro fadnan so kira manfo papa ye oda so yo fadnan so kira manfo se manya protocol na manya no media manfo ko police ani sojam enti bodawro meda ha ya nso maami ni kunu fere ne pa wo mu bu no eno okoka kire wo mo se mo nso mo matetifie wo makọ esase awie minia wo hene no wanya protocol afre no oni protocol akasaba protocol se wo hia ni pa awura soja ni police enti ani protocol afre ni de mo nso mo nko okoye osi protocol se ya beji 200 million wajiji ske ya ma akoduru 420 million 42,000 Ghana cedis akosheneto na fa yesi kama yenia afedi ehwede adani o sa ni o ma bi sei ne ya yesi zongofu adwenye muni ma mema wo wopanyini muni ma mema wi no ma ususa wo mu susa sei wo mu nua SS ni bi wo wuni nua mema wo ba woni nua mema tisa kwa we muntumi nkwa yire no nyi musika muntumi nkwa yire no emra na yentumi mfa nhye yensamuntia eja kwa me kyerɛkyerɛ sɛ ne wote no ɛna da fidie ne so no kyerɛkyerɛ no na amanfo ɔma yentumi na kum teacher na kum teacher kyerɛkyerɛ momfa ne nto so kyerɛkyerɛ sɛ ne wote ma na less afra ne ntuma sɛ de ahemfo sesi ɔmo ho no de ni nyoma tutu ne nsa ne ntuma no tuntum na kokɔ didam ɛna wabɔ na botire kama abotire nso kokɔ na tuntum didam ɛna wɔde ade asan to ne kom ayɛ sɛ bansere no nanso ɛnyɛ bansere de ahemfo siesie ɔmo no bia ɛna wɔde ato ne kom na okura ne poma saa na ogina hɔ sɛ ne kwan anim na ogina de a hɔ na ogina twa mfonyini no ɛna plastic chair mienu esisi n'akyi wɔ nipa tenten wɔsa yɛ tuntum nso ɔyɛ teatea ne mu nhyɛ da nyoduru kura ɔyɛ teatea teacher less sɛ de bi hu nsa na ɔteɛ okay mate enti ɔne da so no adɔfo afi ne yɛbɛwuram na ansana no mewɔ awodadie emu nkyia bi ɛwɔ manim ha we deɛ ɛyɛ special one from engine room jataba ho ɔse a special birthday to you my queen Mrs. Amponsa agudia papa bi ya wowo Canada Edmonton Alberta ene wanya afeko agudie ede aka wo mfie ho ene ye wa wodai ukuru jataba wo wo take fie ha ne wo ma Siana Elisha ene Rema omuso omo ma happy birthday osire nyankopon ni nhira na ho bambo ni nyinkyere ene ne nkwa husan na yemuye bibia bia ye papa bia bebre se ntoso se men kan kyerɛ se wodo pa fe no afew nti ye na brefie happy birthday to you agudie na say eneye oyira wodai die wani tua se mejew me die
udi wo yira wo da say bia no a last year kura wantua last year dia wantua o yire birthday no wantua akwa bi na wantua mem fansa me fifa tro akwa bi na ni nua koye adwuma wo shopping mall ibi no ne nanfo num na gina hwa na o ka se na wo chale wo nua koye adwuma wo shopping mall yi won fa bibia mfiri ho mada akwa ngina o se wo hwedi tibi wo bra koye adwuma wo mochire da be no de bibia free mochire abada ebi nie media mejew entiene anye yokura no poti ya krebesu me we poti ya kre achapa enti wawa ho enti ahima gudia papa bi na wie wase me ma happy birthday wate nyankopon hira no onye okese. Another one to you, your friend Abigail Echa Einin pechi number 1 ena abi owo ene wenya afeko aka wonfie ho na Mustafa Said ose ye dey wa wodai abi ose nyankopon ni nhira na ho bambo ene ne nkwa ho san se ntoso. Happy birthday to you. A glorious one to you, your frau Kankam Amonima uko school ewo Osaberima Educational Complex ene no anya mfie nso Amonima ene eye wo mfie nso awodi dai wa wo papa Kenkola ose ofa akwanya iso wish you happy birthday. Nyankopon mie wadwene wate akwada aketwa no ntutu anamo ensiye ewa abrabo yibu. Okay, udide Madam Comfort uye owner ewo Cornice Fashion and Beauty Decor ewa Ajemesu ene maame Comfort wenya afeko aka wonfie ho na Senior Morino Resurrection FM Sports Department also ma happy birthday madam osinya nkopon hira wate owia no entonkoso anhyere won so na isum odoma nkomanyi mfiri wakwem omwao ma wanamunti onye from Senior Shark akwaba mejo so nana na ohote say nyame adom na yesenra ya de nyame ase enra de atwam. Yeah, sure. Ede nyame ase. Eto de bi so ananka enya enra anka ne apio. Nanka ye. Ko hwe nneoma bi enra de sisi yenimu no. Na nei bedru sabre ko botri unhu sa nneoma ni bia. Ba ye koye nim. Na se. Ye koye nim. Koye nim. Oh, you know what aboko there? Very good. And etie for empanyimfo ifri Dawood Herbal Hospital eda beka yensa ede eni ntim free mo senior akra me da se ma yenche watifo no wahwefo ina na memfa kwanye so ema miamia be ma jataba ne hokeni ene ye beje no ene otwene mu tan so no onim odi ensu kura no aponchi achibesu hode e was ekodura ono ni mama mre so ye akwende kane bibi besi okay enti nyame ma nkwatenti no omo asetena so na Dr. Dawood so wachia Otec FM atifu ye gine so eburu na de okachire obia ne se onyama na so ye ho omomode an se obetutu mrika na nyame adoma na wotwe ekosimu na efreju oda ekode se ohunu se Dr. call China no waba na said the China for koduru China omode eye traditional Chinese medicine eye adwuma TCM ekwan omode abibidru anase omo haba ma nunubna eye adwuma wo no Dr. akwaje hu nimde bebre sure wode be seye de emu so kena enti ba bi obi etie Otec FM bia no bomode ase efri nyame adom adwoda ko beba Monday twa mu be pemenne anopai ma me bi ba o se na doctor domo e wo hey obetima hwe nyina esima me kan akoma to yem ye ba ya we wi a waje ni nru esima me ya wi o de no se am ba na me nim se nru so eti de kan say ayaresade
ye bi wo ho a adanse no nso gu so sure ye nim yare a ho bi a wo tie sabre enti baby a wo bi adade da wo de ba hospital wonti ne ye wo ho kan akoma to yem aya na de yem pese ye betene se ma yare mfie dudu sei makọ hospital ha makọ ha enu hia yen ye de ne se wo de bra na wo ba se 20 years 30 years kra na de no ya de no wa bate wa cha ye nya de aduro ne kanwa akra se nuru 2 weeks na wo be ba no na wani gie serious wow ukwa de twam ya lady ba ko a oso ne be ma na ware be 12 years nie na wanyensen ama na say 3 times efiri ho no ano no ema bio wa ye nuro no be ma na try so many system was efa emfa na de ne emfa wow no ultimate TV ho ne radio ho tie ya na ka ne se omra Dawood ba hospital wasi edru ba bi nso ana bibia ka ne se menko na wachi abre aw ebi ana wonum nyina ye ba ko akra one day wasi ohun de ka no ofa ka no ba Dawood ba hospital oba consulting ye de ne tu edru so me se ukwa de twam ya na ye nua ba ne sign ba review wow na de na pa ho na wura ho odru OPD ho kese ne ni agia o ne nurses no ne ni agia broso ade na pa ho de wo hwehwe ne nsa aka sure ene ba ne sei nso ase ye boa o ma oba na wo fa afura nyese ye gya wo sa akwa wo antinental de ye be mu akọ but wo be ba Dawood ba hospital so ne ya gba akwada no ne akwada no nso ho ban akọpem se obewo wow na no wo akwada no no da ho a tumi hu se ne ho tumi se akwada nie enwi nana de ye ka kire ye nua ma no bebre bre wa ware ase awo lady ya me kana asem okode twa mu nyame adom onyim o kan sempi o se edru ba bi kura ma obi kire no sofu bi ho ma sofu no ye se won na be ye bibi na spirit no Holy Spirit no be ma dana ema bi bre wa wo Dawood ba hospital se baby a wuti Otec 1029Fm bia no so woni mo bi a awo ho ayede ama no ono wanyensen ama na sei ana se wawo atekọ wawo be se twice 2 times ade na tekọ wa ya emma omra Dawood ba hospital oba ni kunu de na kwa ya artificial 2 times ade na mfa obo ase he ya na siye lady no enenya me nam Dawood ba hospital so wawo afa no afa ne ba na ase asore kra no ye ne doctor ko bi wow enti baby a wuti Otec 1029Fm bia no ye ka ne se age se wa watu anamo na ba ye de ye beka wo ba wo ba na wo wo be je de se ade ne ye no kra na enya no kra age se wa ba enti wo de tu anamo bra obi wa ne de no eye nem yare na ama wo na ma ai enemu yare nana isi anso de ebu last week ana Evers Day nkrofo ache niema na dey ye che chocolate ya ye di ni ye che nem yare kofo agije be 3 times agije kwan ye fa so spread the emu I tell you say we wakoji ye o de abeda ho ma ne boy ankasa ana o de call the girl ankasa ho o de akoma enti ye che ko obi nso de no enye nem yare na emum no e bia na ye fibroid okay eno ba ye nya o surgery ba dro ne ye de abibidro onya nom a oba bi wo ana fibroid ye di kan ye no surgery ni bi ba tumor no e san afom oba Dawood ba hospital a ye be mu wedru a oba num e be shrink wo ne be ma ne hie mu a bibia be ye kama good be wo se bosome ne be so ama wo de serie ene gie atena ware mu good na na me yemfa ye number ma ye tiefo okay ye number a wetimi afre ye kasa ya Dr. Dawood number is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ofra doctor no be kasa enti wunua baabi anase wunim lady bi a o se awo ho ayeden ama na ka kire ni se Dawood ba hospital se enye din se apart from oba sebi ebi a watwa bra ana se yade bi nti bibi nti sebi yeyi na wode ene ye ntimi mwa no ba wedi 52 years na so da so bu ne nsa nana Dawood ba hospital se akwada be su ofi ho wow yenim de ye ka sure
ye nim de ye gu so a ye nti na ye ba radio so ana TV so aya na ye nim de ye ka no enti to ho ana mo bra e bia na won so ye be ma awo no ye kan ma asem be ma bi ti ba bi se me de chale bi gina me nan so chairman enya dodo anu oba be hiem na kire se obetima anyensen ai gina nkwamo ano be ma na wa ho den ne nkwamo ano so okay dodo bia be ma bia wa nya dodo sen kra na nka enya 15 million but obi die nuru 10,000 po na 1 million kra nuru be ye den Nioma guye sisi mo. I tell you nana. Nyame hu. Nioma guye mo. Papa we serious. Ye yi ba ku bi pede mo ma na mo na ye ya bebre yi we ye mu. But that areho sem say enye mema nyina na wo sa nkwamo edudu. Obi wa enemi yare almighty enemi yare syphilis ni gonorrhea. Akumu ani nyina ma na kakakra bi. Oh. Enti sa ba ma no ne ho oden se one ne yiri behiem. But obeya won emma emma obi nso de na ebia na enye nam yare but ebia na yare foforo diabetes and pressure ama ne niema bi enko yie ene guys no nana ubisa bebre emranti ya yabai ye pedro ebema sebi ye tadue mu ayeden na reho sembe ma guy be fro be 25 years o say doctor me be ma na fon ake kete epeja ya na aju Dawood Eba hospital say kon akoma to yem na bra oba ya be mu adru good enem ya re ndie me ko ba bia ya na mani je ho se me ka ho asem because na spread ya na spread ene wo bi hu a wo hu agi se wate na ro enkechi wenya ya re ni bia bra Dawood Eba hospital say wo de ne syphilis gonorrhea chlamydia hepatitis B ya wo guy bia nyame ya adoma July ye di animu yi o ye ne nkrata o betu kwan nana o se wa try aburuchiri for several times oko bia ye no medicals na ye say hepatitis B woni mu jam nana guy nso I very curious how obekọ but oko hospitals ni ye man nru ade na obesan akọ lab for na the same and na Dawood Eba hospital nyame adom afrim good awo ye ni bibia so beko iti when you hepatitis B Dawood Eba hospital sebra diabetes ne pressure mojabro so ne nsikire yade na eka setete no ne yesi esikafo yade edi enti na kuya ni gina wie mu amfifre te no ye maame no mu gina wie so ton ade na wie hye no na obekọ hospital ne yaka kire ne so wanya mojabro so ne nsikire yade ye didie ne no masesa eno eba se nya adwendwen first no na ehu ne be e manipa ebekun eba ma enwen hu to hu ana mo brother Dawood Eba hospital sure sa ya de mienu ama be ma bi be ma wu enya adwuma ama oba bi wo ho a sebi wa ye kese ma wono adwen ho a onti ase diabetes kakra na kom de no kakra na adwon de no onanti a na ni su biri no pressure o kasa no ote so ona Dawood Eba hospital nyame nam ye so yesi dua ma yaresa sure akra oba pa berem enti ye kira kwan ne wokuma sedwe so okay ye wo krapa Metro FM abrosan ni mu ye adwuma joda kosi memenda na wo ba nso e ni akra mba ye adwuma ochina nyame adoma ye adwuma kwesi da nko an ye nya adwuma enti number ni bi 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and 0201 68 17 ana yade ayensa ye ni yade okay enti se maama obi yare so apart from any yare de aka bia no fa ye number na frɛ na bra good na oba adanse be pie Obapa Nana fakakra soso ni enso de yo nana yenku ene ye capsules na ewa adwa so no egusua ewa adwa so ene nyame adom Dawood 360 capsules ene ointment no ene yedin adu babia okọ manga na mu 16 regions no babia yedin wo ena afa kwa manane so a capsules no ene ointment ninti yedin adu babia no bi bebusa se adwuma ben ene ye brain ninti ye bebobo so na no bu ho na chika se ase yede aba ebo na chi oda wonda otena sie enye
osori enye yie me pa cho be ko pharmacy anase herbal shop anase over the counter na okwa de obeka ne se opedawu 360 capsules na fe waje ointment ni bia ka ho obafie pe eno wane se obemene capsules no na the ointment na twitwi ba bia oti ya obia sure obo so na no se na poso wode ne saka agi wode ne saka haji ne huna munyina wote yawo ewo nipadua ni mu ya ma me akuafo na obekọ afo mu obeba ono wane ba benu aduane obewie koketa so awuntimi na ne hunam tutu no sabi wankonso enye yie eno wane se wuntimi nje adwuma se bia wo obi so oton ne ma wodwom nso a okọ na wo ba we to ade wo jene sesa wo huri utumrika wo kọ na wo banana eno wane se obenya capsules ni bia si ho na obenya ointment ni bi okọ adwuma na ba pe obeme no capsules no na the ointment ni so atutwi na nene sisi yade enti obi nkọ adwuma o sisi yade enti na obi ntimi nkọ afuom because won ntimi nsode na wakọ amana yeyie ma me menje adwuma na wo maye miensa ye no kọ ye adwuma na chekehwe eti sen na asebi obeka sisi yade ni ntino enya wo pesa wo nko na mom no eya wo yama wo ntimi ntia so anase wotena sia wo to ase no na sciatica nerve no na twetwu ma wo ye hu hwe enye yie Dawu 360 capsules and afi ointment o many capsules no now the ointment na twetwi babia wote yaw ni bia eno no yaw ni nyina bejai ya papa bi frɛ wo sampa o say yenga cha dog say onfa ni PR because aduma wo bo no sampa no na na o se na ni kotodwo aduro na ye bia ma no na na nyankopɔ o se ni kotodwo ne de na honon na so wo tia ho pɛ na se bibi ka wo no na nkase ni mo ni ya ne ja na wo hwɛ mo program yai no se da bia obetu anamo be 3 days ni o se ya oni nyina nkoye na so pains na what sepa woni ko totini mo no on ti sa pains ni bie and nti be 3 days ni no adwuma ono wo bo no wasampa no o che PR o ka kira manfo mongo tobi o nti na omo a omadwuma yent na se ekobo tikem kro na wo ba mo hayi ekokeje tie keke no wotna se wontimi wote ho na wo kotunu ni mu na wafa ade na se wogina wo se wonfa ade wo fom nana ontimi na sese nso de nkunturumu nso de ho abeka ho eno de ne bibia mo wankutunu ho a enye ehu hia se wankutunu a wontumi mfa de wo fom ontimi yankoto ayana efom dwuma nyina ya sisie no a obekontinu mu elite be pa cha obekọ drugstore ana pharmacy ana herbal shop bia also Dawu 360 capsules and afi ni ointment na capsules no we your pen for we akoda oba o makoda nu for ani akoda wonya finsha dum yensa me pa hwehwe na wanko na mom ointment no akoda ne ho aye hye akoda ka crab na straka no uti bisra no na de bia hye ne to mo empanyimfo ya da mo ase bro nanso ya da nane nansa na meti efa sei no kafra odi obusa ja kwa me obeka kire wo na mikodru fie no medimiti eto efom sana ase eyaw ni nyina firi ha no abeta matiko edi esasem nie enam ko pensuo gu me ho se me mesra Dawu ointment ne dada nam koti de fami trim de fe fami mo maso na abraminta afra me fa bi hye ohwenim nam de bi wura me hwenim be me fan se mi firi asase so no na be 10 minutes later de nam wako within 10 minutes na me ko me team ani no na ma hu se matiko na ye me dududu no ni nyina zani atia yankopon hira mo pa arofo ni ade hye enti Dawu 360 capsules any Dawu ointment no emfa nya kwadworo se wo yare a obeba ejeso krapa edane yen kan na metro FM ni wom no na wunya bemu a ahotobeba arofo mabedwafo obebem na abedwafo obemu ka hye ne nso sese cheduma se Rural Bank PLC onom ta yachi ewu yenduma yedie mu ena wie bank ba ya che beye 46 years nie enti so pese obie account bia ye biebi me bada achi account no beto agu akwada ni ti so ebeboa no fixed deposit nso wa ha interest rate de ye kama ye kan money transfers ahodo nyina no ye yebi ena woni ye di dwa emfa so e wo so ne se o ho akere wo no ye ball besia
ɛma ɔde trɛ w'adwuma mu woba sɛkyɛdum ase a yɛ branch ne beedwa no adwura yɛbɛ GPRTU dan no kwabere East Kenya ase ha ya yɛwɔ aborosan ase hɔ a anwonaga junction yɛwɔ gyene dwom aboabo post office n'akyi woba tafo a yɛbɛn club 600 anaa mɔfrɛ true school no adum yɛwɔ boss FM akyiri hɔ ɛna moizongu yɛwɔ second station hɔ ɛnyina su kyekyewerɛ ɛne adigwan nyinaa nso yɛwɔ mobilization center so hɔ sɛkyɛdum ase rural bank yɛ number ɛyɛ 050 168 2737 ɛna 050 161 7924 ɛwia me kamfo grow fine herbal tonic ma wo ɛyɛ duradura anadwo a wontumi na yɛ ano ayɛ mmerɛ wonsa buo mu no enye ubu wonsa wote yaw obi nso de ne de makora se wunya grow fine herbal tonic aduro bi na wonom aduro ne ye eye koko ene ye de aye sa aduro wi enti sa wota anom grow fine a eboa wo nipadua no manipadua ne gina brane ebo nipadua ne ho ban se be ya yade eni oso atrantwie eyi hawo nyina afiri obon ho ban manipadua ne gina brane grow fine herbal tonic eye pa afi se wo sisi yade wapo so oyaw bia wotie wo nipaduam na wunya grow fine ointment ni bia eno nso bedi wakagina mu ba bia eto mu bia wokwa wo de ka se bepe grow fine ne tonic yo ne ointment yo ebeboa 0244 596532 0244 59 6532 eye number eja kwa me fatre na mpacha bedase na enchi atifo nyina mo a mo bia mo tie nyina na ohini a wasan teacher ni psychology na wa issue mpanimfo issue na nka wo krokuma mo teacher ni de nka protocol fa ho ben kama fo na de letter bere na wakan na waje bode isu we de wo se de wo si that is no enya bode kura pc animonyam nka bawo wa fa kroketuam teacher ni letter ba ya wo se wo fo teacher asumasi on kan maye o kan wi a da bia hu sa obo nsem ma na wo ka protocol de fa ho ben na wo nim se do si jiska no o ka se o gi ni puma na wo nim se o ma dwen be ba so nti o mo ho a na afro mo papa na say mo fa 5000 mla and o de be ba nti o gi wi a se ma dwen ma so be 2 weeks time wo na wasan afro papa na say mo fa 2000 mla sa na o de ye o se ya o na nka nya se papa bi kan hwe animonyam a ukura ukura 2 titles o wo ye teacher wo say o hene we ya waka Yesu ni o hene wo ye o hene o a wo tie konwa so nti wo fo ani die ma konwa na wo te so no na mmom wo de animguasesi a nje na me bisa ne konwa din no o kuni na na mo de ne to no ni ma se so we continue so we ni fa hino so we dikuro wo gun konwa na ni ma se na ka se papa me mentia ene me ba wo chena me ba ene me ne ba na se ye ne ba o me enye ne ba e bia wo dwane ko ano ye nua na wo nkan no enye ne ba nko de nanim ne ba baje o hweye e sha on sko na nim begu ase ko panini e wo nkan na kro wo teacher ni wo sa ye o hene wo nsan kan na kro ba ko sei hwe mami nti nana hwe wura mu amudawu sa aboati akwa nyame na ne ho huntia na nka to kro da ye yipa de na mo da aboate antimi wura mu na nyame fa sa ba na sa aboate ko fro omum bi nu ba ko a e be papa ko hayo na aboate afro ne ire no obeden o da wura mu na wo pe fro ne wura mu na o fi wura mu ba aba yi kana jama wo wie ya so me send bi de na ma email na wi ase wo di boni a na nyame yi nyansa ketua bi sei setati atwu na firi wa binim na onim se o ka email papa na ma na ye school for o mu so nim email se ya first can fa so nti ka papa yin kwa na yere dia ka o mesa ndi o ka se o yo fafa so nti o de first we say o a block Knet for strategy na ka no na ka skana shi na ono ni nwa ba ni e na o de rom tu e na ko bi sa je mo ya dina nka o hene na asasem ne ba nanuma ya asem na ka o beka e ya ma ya hwe ni po bi se o ya vulnerable na je fancy su e sisi ni sa wa wo se papa yin na yire o mu ni hwe nti de o beka bi o medi so na sika 420 million sika ketwa 42000 sika ketwa na be kase papa mentia say o chena me ba ade chena me ba ene na on ka chenkudu okay e maso ntu ne da biara da so te konwa so so te konwa so de fi be ka konwa na e so no a me da say ya Bolivia Enterprise for Future Life Smart Food no e ya PBD ahode no wom ahyemu matontwom o ya de etete wo no brakumasi sofo line alignment ho
multi home hwe animu ho na be chirichiri mu kire yen na ye ma future life smart food nuane bi onua da sane wunya dipe ahoto bebe ni pedua nim amwa ye fine your number ye 0246 01 0150 and 0242 8090 Ewurade fie Herbal Center nso Kumase ya Kronom Bosie Red Park Dr. Mankwasi baby atokro da bia no aduro bewura enti so yo bia wo ti yade part na so ache enemu yade tetew mujabrusonie etwere yade nie tafodo how also nie stroke abo wahwe ho waye mre kura mpam infections tetew ba wo pa wo entina ho nsu wo de bra Ewurade fie Herbal Center na de awo no bewura fikase nim na abenya akoto doctor number ye 0241 09 3915 and 0549 206633 oba de fa 3 akra me da se akra ya kan se akra GES Ghana Education Service enwano no wo mo nsesa no enwano ya na me ka se e bia wo mo nsesa ya nsesa akra wo mo hwe wo mo mra ne mu mame se teacher ni bi eda ne ho dua dwumfo na wo hya ase se dua broni na se obejije amanfo sika seya bibia nhye wo ma die no mu a eka bibi fa teacher fo ho ana de teacher fo mpanifo a mutie yen mesere mo mongogo abrante e kogogo na kohwehwe na ye hwe ho se bibi wo ho a echi obi a woda teacher ni a woda dai amanfo eji wo musika seya ana se eka teacher fo adwuma ho se jeje abose fo enkwala no papa sika se wode wo mo ebekọ bia bi sei na wagye sika no na wadia se teacher fo mra no to makwansa eno to mo hwehwe mame na ye nhunu se ewomu a akura hu se ewiase papa yi wo masem mewura ho aho ni nyina ne se obi me hunu oba tan a onpese ne ba bebre te se wo no a ya na mani che ne ho hwe no wone nkwada na etikoko mu ewura mu na omutie no wo mo de nkwada na betena bekwai kurom eko school se o mo nko school se be ya wo mo no wo mo benya baabi papa asie nanka kuafo anyo mo no mo ma na nkada wuram wo mo so mbebe fi agise bronya bre ana se sabati beduru no mo be fi abedi na nu o mo be fi na nwumira kwasia da papa no mo ko wo ma nkwada ne mo abetena kurom ade se bi wo magimi se ya nkwada metena kurom na ke yen mpanimfo ye ntena kurase da bi wo mo pen nkwada ne ye die na wo teacher ni anka wo mom kura na wo boa na wo kire kwampa e ma nkwada fa so be nyini be ye panimpa na wa bodi se nam teacher aso ati so no wo de wo de retwe amanfo sika o hwete Sales nana les said they were friend to imagine away said they were friend to imagine away enti ne wutimi ye hye ukro animonyam nie wani nso afi o nya say bi a wo ye young boy wani afi nana de wutimi ye hye ukro animonyam ne se obegege amanfo sika se wodi wono mo kobia bi sei na wakogi sika na di ana won se nya sebe asem papa bi nka se wo ma media dance tie de na jata be ka no amma wo se wadwo wo no mfa be wo na betuom case kanka wo so han ka ade be fa wo no mo se mo mrai na se de aduru se adanse die wo mu ni adanse bi abedi wo na oji wo musika fa wo musika ma wo mo sa anya sa yen de nim sa santimam ha ohini di dwuru mu se ya yetu na de so sa na mfantimam so ohini obegu na konwa anim ase no ontena so enti se ne etie bia no wamfa wo no musika ma wo no mo dia ye wakwa hodo be miensa ya target ye be fa so bia de be ka no bia no ye be ka no disi obi tie ana se obi nim no a se wonu so tie a onka nche ne se wontu tumirika omo maka de ndie wadi a woni na saa oba ne wokunu we de die odie a obefe obepu aba edase sabe dwumadie opanyina oba ye ono yire monka makoma ntomo yam ye kwan ya ye fa so a ye die dwuma no ye de faha na amfa ye de bewura ha enti yemura nka de ye last one no na kan de no ankasa e kasa de ne nso a obepu yapa
ate ti mo nkoma koma ntomo yam ate good adofo ni ade hye teacher ni a wo san ye nana ye so ye nana wo pamfukurum eno wo mfantemam na teacher ni ne de udi ewo bosome frɛ nsayem area ho na yɛsɛ wuti nsayem number 2 ho wunia ene medahaya ɔno na ama ne kɔyɛ campaign ye ne akɔfa saase bu yaba teacher ni ales sebe ye wo mra wo mayimu ubu obi na nipa ne ye kora keka etumi kaw ne wase na wo de so eli no wo san te akonwa so eno kora no husiri bibia na wo mpɛ wo ho asɛm a emefie emfiri ne enu dwada so wo ye number na wo mfrɛ enka sɛ wo de wo musika na eba wo behu de ebesie adai edi asisi phone asisi bone na afedie abani paso obi ade na dwen na wodi didi egi amanfo ho sika adai yeni a yedi bie mo nsa ma ye ho ntoye na mo mmia ye kon wo bosom so a oje obosom ya katua shame on you teacher ni awugu teacher ni mo ase Ghana Education Service Act adai ye beba o district education office ye beba also adofo ni ade share dimpa eyo dimpa ye pa makrao ena wi me de Krobea na Yaw Asante jataba kwadwomo ode ye content ane so oba de chia me ne ye jakwa me wote wonka Dr. Cash ode dwabre mu ba nyankopon hyira ye nyina